ne asem no sɛdeɛ mekae ne da mienu ye kai ababa wabi a yɛde no ɛbaayɛ ɔde n'asɛm bɛto Akoma FM anim ane no ɔse ne ho ehiehia no adwuma a wɔyɛ nkɔ yie ɛno nti ɔkɔbɔɔ aban besia na sɛ ɔyare kakra enti na onya sika nkotua Akoma FM 87.9 Kumasi bia wɔwɔ wadwane afiri baabi a wɔwɔ akɔpɛ baabi de ne ho atete na ɔde n'asɛm bɛdɔm Akoma FM sɛnka yɛne yɛtiefoɔ ɔsrɛ yɛn yɛmmoa no na Akoma deɛ nokorɛ ne yɛde yɛ adwuma nti yɛduadua mu ɛkɔpɛ bank korɔ no a ɔgye ɔmu sika no ɛhwɛ sɛ yɛampa fi sɛ na nipa nokorɛ ka no ayɛ kakraa bi nokorɛ ka ayɛ kakraa bi o yɛabrabom yɛkɔhwɛɛyɛ no na ɛyɛ nokorɛ sɛ wakɔgye sika ɛwɔ hɔ a yareɛ ne nneɛma ama na ntumi ani nokorɛ ama bank no ɛno nti ɔde bɛdan yɛn na ɔhyɛ sɛneɛ Akoma yɛne yɛdwadifoɔ ɛne yɛabɛdwafoɔ si yɛbɛtumi ahwɛ Awurade anim ne aboa ne kakra ɛno ɛna yɛdi kan ɛde aba ebia na ɔbaayɛ no nipa binom ante ɛno nti ne yɛsa atia yɛ nan akyi wɔwɔ ha ɔno ansan fa ntodwa ɛma nea ɛnɛ ɔti a wantie bi da no wahu asɛm ne farebae na yɛatoa so ahum ne mpɛmpɛnsoɔ me nua ba akɔ aba na anwo te sɛn mepa kyɛ ɔma mike ne ma ɔne kasa yie mese kasa project kasa den anɔpɛ wona wonam sɛ wudwa obi na ɛpam wo sɛ do agya Akoma yɛnim ɛna adiri mirika awura ha ti yɛbisa akwan so sɛ ɛdeɛn ne de waba anɔpa wei wobɛtumi ama yɛate wano di sɛm kakra Bacha last week me ba ɛde me how ɛne ma de sɛ de bɛto adofo ani bacha mo ano nkɔ soro kakra last week me ba ha de me how ne ma de sɛ de bɛto adofo ani nana disia ne sɛ de wiase na yɛ no nokure kan ne ade ne ti no na ɛwɔ sɛ mkɔhwɛ bank ne kyira kwan ampa me de sɛ yoyo ɛkɔhwɛ yɛ kasa yɛ ya wa asante kasa adam nye sei na wo kan 87.9 Kumasi nokure kasa sen kasa yie toto asɛm ne yie na asante na wo kan me pa cha wate base ma pa cha kwai ma yɛ nkominia ama pa cha last week me ba ha no na ma disla dia me de ba ne sɛ kɔ be 2 years ni na makɔ jebu sɛ me de yɛ adwuma na yale mu amantimi antua ma mafirifie wo kan wo yare wo kɔje bisia no yare ɛbɔ sa mantimi antua ma sɛ de na bank ne de police system ne niema tatamint ne ma mi dwane firifie si ma sisia no na me niema nkoye ma me hu ye hia me pa ti me de bedan adofo sɛ momwa me na ti mintua kanu na metimi enkofie nkoye adwuma ti wasɛm ne sɛ wo de bedan abedwafoɔ asha wo de bedan wiase sɛ wo srɛ sɛ yɛmmoa wo netimi kotua sika no saa na wo ka e pasha ɛne ɛte wanum ne kan na obi a wo sra de no akeka wano abɔso yɛbɛte maame ama kaniyie maso obi bɛboa wa asɛm ɛtache Akoma ɛna yɛde ayɛ mepa cha watema sɛ wan kasa yi a ɛnso obi Akoma na waboa wo ti kasa yi mesrɛ adofo so omomowa me na mentimi ntua ka no na mentimi enya ahoɔden enkoye adwuma sanse pressure ne awreho nti na mami ni ahonkeka bi a me de bɛyɛ adwuma a tua ka no na sika no mepa cha wo je sen acha na yɛ 5,000 because said the wo ka yɛmo a ne ntua no yɛni asɛm bia so a yɛ ka wo ho because yɛnim sika twitwi die no mpo wo je 5,000 me pasha ɛna wo ntua bi kora acha me tua me se me tua 25 million be bank ne me frɛ almost say 20 million me tua almost so tua 20 aka sen interested that so pasha anti kani nyina maame na interest da so interest no na 1,500
Okoje no. Na che sen ka be tue 65. Pacha. Ye ma nchichemu na ade atua me. Pacha. Ana say na akoye den. Esi sen. Ti sesia no yale ne yes ni tinama mentimi no mo an didwa biemti. So omo say interest no aba. Tama sesia no. Akos. Interest na ye be kan no ye 18 million. 18 million. Na say 1008. Interest en kwa sikatene na ade ka ne mai. Pacha debi. Na akasen so wa chiri. Semetua 21 na etimi akase na aka 3,009. We dey na wosen ka asese trogu paper so no abeka na ha na aye mama dey say am fam go serious. And you say katse ni mu pa no sign na wo say wunya fi so obi betua bia ma wa wo so otie 87.9 Kumasi. Ka training na kai ne na ka 3,009. Na 3,000 no interest ka ho ana say interest no yam fa nka ho. Interest na actually no mentrient e be kan ho de no de nka ho. Eno na ye 1,080 no abeka ho sia. Eno na say ye be na say still la wo de ka 50 plus o. Pachani. Ana enya sa. Pachani. Ye make ye no kore. Pachani. Say interest bia bedan chen 1,008. Na say 3,000 bi da ho ache say ye ka bo mo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yes sir, mama. Pachani. No na wo sre se wunya. Ana. Pachani. Kasa na mnim se ofie wunim kasa. Ama pachani minya. Wunya. Pachani. Adan na wunya akwaje obi sika. Ne ye je na so wunya. E de na si ukwan se wunya. Ama pachani ashase no na menim se adwuma na meye no. Be ma matimi atua be yale ne yes anama ma botu ama si ahodi no eni osia na se timi tu obi ayare de emonkaye eno na ama se wahwe ase a wuntimi ntua yo adofo ye nua be yasma wo kan eni enyan onye boapayo senka bia ontua sika no na emom yare bebo no wo kwan mu bank so de wa wunim wo mu be chesi wa wo mu mfa yare no ho wo anka so wo be yare to omo de do omo dance omo ju omo sika yo anuafo areho wa asenimu yen hye na enka yakoma na Akoma FM ene na dofo ne atiefuo yen hwe de nyame betumi afa ye so aya aboa ababa awai minua ba bia wo bia ma ne nka wakoma wo yonko da no da yen hu ne mobo misrew kakra bia wo benya bia yesre wo de baba beboa ye nua bia no onyame behirawo na Akoma ye beda wasipa na ye befre bank no nyese ye keka ne saa na etie nanum asem na ye de abajeje nkrofo sika ye nye ne saa da bi ye befre bank no ama obi aso ate bank ni bi ebi asika o kan kura na oboa opese bi bro so no nso de ye ne o de hwe ne how far ye nye ne saa ye ne bank no ebedi nsawoso na ye hu sede eko na ye hu no a afi ye hu de betumi ayafa ho me pacho producer metimi afre bank no e de amayen. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, Mr. Manuel me. Yes, madam. Yo. Anope Akoma FM ne efrewi. Me pa wo chao eraba bia bahaso abeje besia wo ho. Ma me udin ne yesen. Kasa Grace Ruth. Me pa chao wo ni mababa wa bi e friend Ruth. Ruth Ama. Ruth Ama. 87.9 Kumasi. Ayo. Mr. Oba Akoma FM ode ne nsem abedan yen. Se waba mwakache eye bank abeji sika bi wo ho. Na yare bo no no ashase ayem se wo tua bie e na yare tusi kwan mu. E de ne to hwa ama eka no akoye bebre na dwuma ne bibia asai eye no kresa. Pacho ai de ko pa yo man discuss function in you. Okay. 2022 do me pillar 2
afei tia scan bi bibi kakra ye ko hono ma ye konkoto no ye ko no na oni hono market na oton ade no no oton wo feel say ofan ko ba ya ye ko hono muso a oni ho ye si oni mi bi o ye fe ne line so en ko bi ena wa makana apare gu wasa it last week no me nya call bi say it me say follow up no me pa cho say ni say wo da wi ase nyina ma san nyina etie wo ti wo ka say ni say a ese kotokran ni bi e wo baabi but last week na me nya call say me nya call ni ku ho say obi be frame na concerning the year sika no and I'm see okay ma ti nipa ne frame no na obi sa me say nzama abe discount ho na say ni say and I'm say ani na ni sika no utia mako 7 pe utia yi no wan tia de aka ni bi nzama apale gu wonum and is my bebre and alone so balance no da hono mi tawa no bank ben na wo ye adwuma ho bi pese me hu bank no area wo okay prime priority e wo hachu say prime priority market credit prime priority market credit e wo hachu yo me try to ho mate okay e pa cha okasa you know any panic catch me say if this week you know let your monka now see you mati na pa me ona ni pani fam say ebo be say wa mu wona me san ti monka bi eni say wa fam me no kasa say ti sa wi tama no obi a man loan say on fan ye juma kakra no tia every week me pa cha wo betimi am ye hu sika ne nka ye ni nchichemu say ka san na odie okay na ye ne wo eka loan 3,900 I meet you and I say your man is 5,000 it's already 5,000 I give 10 million to GT scan 1,000 I give 2 and your man 5,000 to Tiaba Marco 7 which is 2,107 no na ewo mu san 2,100 what say 87.9 okay me ba cha okoso 2,100 and I back 3,900 no and you who be meeting charges me na pale for 2022 they see me no kasi a pale sa Monaco do 1,857.76 nti enu na abeka ni ma ni balance no kiti ya nti e kan ni na buma e ka abeda won ya 5,757.6 it is a ko ni sikana ya gitu 1,000 or your fees for 40 cities in account e be 1,040 it is a ko ni sa sikana e fi 5,757.6 ni mo sika de ma isi ya 4,717.76. You know some of my is here. Na Mr. Emmanuel Akoma for na efre wo. Eno amu na ewie yasan afre wa ye ne wudi nsa wo so yi. Na me pa che wo. Say ya yare ebo ne tofen ya afi na ne ho atono na ye nya bie. Mesra wa sikatre ne de minim say ye bank. Ya kasete so a anya bank ni edi sa adwa no ye nimpa na emom interest no mesro muntimi nya ho bibi mayen fi sa fe ne ye ne adofo ebe kasa stress e wo mo nkomoa na yeso ye nkomoa na ontimi mfiri sa ohanim eja yonko da no da intimi sre mo enya mimpo na mesre e ya akoma e na esre muntimi enya ho hwe mayen e ye interest no enye sikatene ne asem na meka interest no na meka Mr. Penalties na be kan huna na. Me pa cho ani. Sisi ni dia bi tumi afa ho bi mu because eno na say eno ya yi na o say aska ni na o so ntia. This say me tumi dia fa na say me na me de che no. Eno na me na be ba be me ka. I o say ni che ma bang no. What I say me ka bi sa che wa na che say
na man is happy van so man is happy van there will say me na family sika enshim Mr. Emma Mr. Wada on say kura yesre free adofo ho ento boa bi na ye jejejeje yesre say adofo mo aye ni entumi mo ye nua ba no na nka no entimi free ne so nti wusu betumi ayi bi na so atua say eye mo na bia na wu ne say madam so young ka hidi na akwa say ni so someone na won tua ne sika lo what I say because yeah I want to see anu na maka cho over 2 years na na community sana charges na be kan Mr. Mayari to me too be anti Mr. But okay only the situation we call it say we kwa oni ho no we gan say all one must say ya born one different thing together because situation of the man no all my demand no okay say the then I will report it another no over office now I report it and we are moving and then we can but we gan answer we gan akoshi kuma hospital utie ne story na ene de ne ba beka ya em say o twa pressure ekoda hospital eche nti na ne bampo ewo ne teacher ho over year akola ni nko school enti madam that is me to was here say e ben o ko hospital man ni to no na ne bua want to kaka ana mo ben na wo say wontu I was saying oh na Matthias and em say na it's not over 2 years that's all we must say excuse me there say me there and say and pass mo say over ya you to say me but you be too man and say so what I say Matthias say me sika na me dia man say on fan say me ejuma me say wa be report so ya it on fan wa me say ya but and me so na sika na be do me say e bank sika what I say and he say sika ordinary me ya ni be excuse say there excuse you to moza but how tie me tie o papa mo betimi aye no nchichemu anase mu gina so agi ni nyina prekope oh so wanya na for de ma me say ya dia eni de once mo ko ni mo no eni de e beto asu half no de ba na de abana ye kan si bi afuo de ko no de kan so aso so a sa na me tina ye say ya anya say ya gi ni nyina at once yo yate ye da se pa nti ye besan ababiem em say for now ye besan afre biem na de e wo say ye de to no ye hu na yaka but me say be da be eh mami ruto akofa asma bre wo beti enka said ye frɛ wi ya beti enka ye wo Steve ya adwuma enti no wo beti enka ye besan afrɛ wo why so yeah that's it okay Akoma FM 87.9 Kumasi. Yo said Mr. Imene ne twetwe nkomo no atiefuo nyina mwate ekwan a omo pese omo de ne fa so osise ye nya biba na ye half a obeje enti mesremo we die Akoma nsada ne nsa yamu yatiefuo yadofo a yedomo mommoa na abawa root em so odakora wona yade number yi tudwa 05 0530 507849 0530 507849 adofo we die Akoma ene yesre sade da mo ye maye no oh mo yi ade dodo mo yade ye ni so munyumaye ye ni so munyumaye mo maye mo ye nua ba root na Sabi ye ntimi nyene nkwansi ho no aye ha dodo saa niema we na mabi mo kofa nnuronum ne ade bank sika obi anim se de bank sika sitiye ye mfa sere enhye ye nua root ama ye mfa sere enhye nanim kakra bia enswa ye moa no ane na Akoma so beboa no na ne ho nsane no na root se wa hunu se wo ka den ekwan
bɛn na wo so ayi wadwen sɛ wo bɛfa so masrɛ sɛ tiefoɔ ɛmoa wo nti kwan bɛn ɛna wo so na wayɛ wadwene nyame koraa ɔboa de ɔboa ne ho ti sɛ nyɛ sɛ wodon sɛ bɛhyɛ ɔdamiri fam na emom deɛ na woyɛ ama yesu yɛtumi aboa wo ama pasha mɛyɛ adwuma Akoma FM 87.9 Kumasi. wobɛyɛ adwuma pasha meka sɛ ɔsɛ adwuma na sɛ wobɛkɔ akɔpɛ paa bi adi pasha ne ti sɛ onya nsuo bi anaasɛ ɛm sɛ nka twɔbaa na yo ɛno na ɔmoma daily ɛyi anaa meboa adwoa wo sere ato deɛ ɛden ɛnɛ nipa ni sika nti no so ɔso obi mua wo a ɛwɔ so osu timi boa ho nti yɛ nua ba root ka biribi kyerɛ yɛn ne yɛn kasa kɔda ne yɛ gyigyi sika abrɛw deɛ ebenya no bia na anso so ho na so atimi aboa wo ho te sɛ yɛde ma akora yɛde bɛma bank no yɛn saka biribi yɛde bɛma bank ni street ɛnti sɛ obi a waso ayɛ hyi sɛ unsasa ka wobɛkɔ anim anamboa pasha no kura bɛboa me na manya asundwie atimi apɛ adwuma bi ayɛ sɛ akora so akɔpɛ adwuma wo sɔre free here akɔpɛ adwuma na de ayɛ ne de boa me mama mu adwadie ne wo bedi ne ha no ana yɛntimi ɛyɛ nokora na meka kyɛ yɛntimi nka sɛ kɔ ne kɔda na yɛyɛ pesika abrɛ da bi ɛnɛ wuti si fam ahyɛ aseɛ kɔtwɔba na sɛ ɔmo eto nsuo no ɛno ɔmo nkɔ kasa wugye bia kwan ho di gyina at least na wɔtwe kora benya kakra ya na bi enye bibia na edwetire so obi bo odwetire yenyi saa tirimuda ni mfiri ho wa wo betimi akreti bibi ahwedie bi kora na abenya je koton tentem so na de yesu ye benya de beboa no na nya eno na bemu onye ahoto pa cha wate ase yo ene na akoma yeda so ewo oba adwa ho fe se de na wo ka ewo asemi ho ayadwene ayasemu mama waye ni nyina ni ayesu betumi aye no e na ye no eyese wo se onkope adwuma because bible kra say oboa ne ho enwanse na ni hwe kra no mama nka oposa ne nsem enka asemi ba 2 years achi ye nwei wa yare nyame ya adom wanya hoodene enka oba na oka say mama mikita mi Nsem 50 cedis ti mama me sre tiefo na nka omompe bi nka no anka na nka ne kanya dene nanso wanya bi ama eno so nkyere se yenya ne saa no nkoka na no aduro ana bia wonkonko di bibi bone mfa ma ne wedie no ye be sre tiefo namba ya odi tu dwa no omonhwe kakra bi ensua oyonko da no da se yentimi anya hwiama no kwa na se yenya bi ma no ma ne kotua ne bank ka no na obafia ene de aka de betumi aya ne ayeden ya ye no ntie sre tiefo ye sre etiefo o se 2 years ne won na afie meba o be se twetwen so na men sanfa number ni nwom 0530 507849 ebi afa na obi free fi odin bag is no kwasem o person te number no me san akobiem etiefo minim se mo twro dada na mo ye sika ne ba 0530 507849 minu ya ba koso mama no kwasem o si 2 years ne won na afie o de hwan ne wo tetetete saa nyame no hwe so one day na ka abono because ohu obi ene say ye loan officer no tie be sretiefo moa kakra bia nswa ketua bia obi afi se obetimi ayi afi ni botom ne de beboa kwakwa tue ye nua yi kai so no omwa ye se de bra ne kan ye no o se ye nya ni nyina mpo amma ne nya kakra ba obeje se ye gi etiefuo di ne anim so omaye bi da no mo betimi ayama root no yesre wo mo omo nkoye moa na ye moa ne entue root loan no emfiri ho ma no wontimi nya nasomdwie enkonkoye na adwuma no wonhwe ne ba Akoma FM 87.9 asem no krepa ena waka no yo em se no kre etiefo hu ne mobo me sa de number na wom 0530 507849 0530 507849 ane number ni nie misremo mo mayemwa yenua ba root na
Kristo say sɛ wanya ama unua no wanya ama me menim sɛ na yɛ ntɔ ade ho na mu ɔde na ɔyɛ me mmɔbɔ ɔyɛ nipa nyinaa mmɔbɔ de wayɛ no anhwɛ a wakɔkana no aduro awu ti ya amoa no a ibedi fo nyame nhyiraw sɛ waboa yɛ nua ba root yo sɛ yɛn nsɛm a ɛtɔ so mienu maame akwaba maame akwaba na ho te sɛn Bacha Kristo adum. yo na wudin Me the prince la. hey wudi edo hey ufie challenge be ho ye wanye edo ya the prince la the prince Meninja papa no the two. yo mogu ya na de bia ye serie Akoma FM enie na edien ene de wonam ebia na wo dwane obi na de ade pe wabɔwo na abewura ha sese ebisa edien ene de wodru Akoma FM Yo ma me da se. Ena nyame nhyira mo nyina na nhyira papa yi. Ene mi papa ma betu no. Onde nyame gusu hyira no. Papa asema me ba henti ma hwehwe papa yi hwehwe no. 87.9 Kumasi. Me hu no. Mokala fo nyina se me hu no. Apai life. Kasa nyame difo kese. Nyame difo kese. Wonye papa yi papa. Nyame difo kese. Ede ni ye adwuma. Wa boa yensa. Nyame afa ne so aboa. Nyame afa ne so aboa yen bebre wo mokola yen suppliers wa aboa yen. Ye dwania na ya aba. Oboa yen wie ye bedi adase ase eni adanse. Nipa de ese uni baabi ama yemfew ena nipa nyina so bete odifo nyame enhyira obi nanka ehu no so anka asema ye kakra gisa wo fa bag dwane de rade ase oso ama ampo anka medi nechi anka me ma ha oka kire me se me nto me bu na oba ha anka medi nechi ese wa boa yen wa kra de rade ase wa boa yen wa ma ne ho kwan me rade de na ye nipa de ye hwehwe ni yese onni ho ama yenka wachi ase na ne oka wo me ho nyina abem de rade ase na oto me fu bebre mantie mitie yanka ebia nyame difo enye se na meti oto me ka nya se he enhwe we no mu ye skeni na mom mame enye wuti bibu wonkwa enkwa na wo hira na wa hira de why hwi hia wo nkwa de erade ehun mobo mame de na de onam ye monitor na yenko mpa chaw mikro be wuye en me was sprinter afimiti ho a hwi nkwaso mami wo was sprinter sprinter de sprinter ben car aha no aka soso yo sprinter car trotro because your sprinters crash o mpa chaw yo enti eba ni sa no esi ho obi ba so beto mi se mi mpefa ma sisa engine no sa dade kase ne eda so no so ma sisa yen fixi yen na ma to ni nyina enti mi ti opa da ba ku na fiten ba bi e ho no odi ni boy eni papa bi baaye papa no o si ye frɛ no ni osi ye friend ni no si obeto ena mi kire mo kire ni se me ntwa wano wo free he ena wo de baaye yo mpacho me free dodowa mpacho enkramem yate ase se ai ko sai dodowa enkrakon enti ye betna ase osi obemaka no 120 ena me ka kire ne se ka na esi hono mi ntua ka nwie ye na ka na nkasa ka ra di mami 120 mi to engine 40 Ghana ma to oil ma to nyama ni dade na eda so no 40 million Mpacho 87.9 Kumasi. Tete 40 4,000 enya 40 million na working mpacho ai
enti me since ni na ni tie spare tie ni bribi amito ye no eye 200 million titi die no ye kan ya osi obema 160 osi obema no na me ka kire ni say yanko sisa ni amane mbegu ho no mfa scanning mami ese me yare osi on kita ni nyina no kita 40 million 4,000 mpacho ai na me ka kire ni say next aka 12,000 mpacho ai na me ka kire ni say minji ese scanning mi ko ma engine ra 40 million 4,000 car no mema no 4,000 na mi mafa 80 million 8,000 chere say mi ka mi bowo echi ni nyina no akọ osi we dey mami 3 days up to 1 week me discuss me see any car no emfa enti me ka kire ni say mi mfa paper bia ama no paper ka o na no odi ma me no ewo ha me see mi mfa manu na ne etoso biomu nso ontu aka ni nwie ya onfa ka no mi yari ento oba owie ye pe na me ko dem ko dai anopa me back to aduani o say ma ya fa ka na free ena me ko mi smart free fita ni ma mi ka no na esi he esi fita fo ho wo kwan ho eben wo fie ye kwan dem emben ni bebre emutwi okay emutwi enti fita mi panyin no ka kire so no oni ho na enye onu ena odi papa no ma abofra ne ba ho na ye oba ena me see you ya hwehwe ka more than 3 years ye hu ka no enti dakro ma abobodu ya store bi mitia no me ton ade ena ka saa ka kitikiti na aba no me pa cho se mi kire mu na mete de wo kana se a na che se otua ska na ofa ka ne koye na nya wo na ama ne fa ko baby enti na ayese obi awia wo ka a wo hwehwe mpa cho han enti o mo ba ye no na mi san se mi ni mumu ba ko ka ho no o si ma ebra me kro ni ba be toka no mi wo ha mi si enti wo kro mi wotu ya na me ni mu kasa ye na me ka kire wo kro se mi mpese obefa ka no o si yan o se mi dia me duru ho na me fa ka ko ye yo na ma mi nsuwe o so ye police ni na ye frɛ na akɔfa na ɔno nso ni kununu enti enti ni ne toka no na sa akɔfa no minim no o si oba na obeji ka no papers na me bisa no say wo ba obeji ka no papers no mami wo mi tu ha no mi metumi awu enti se wo ba wo kunu obi ache wade a wo bisa no paper o ka kire mi se ono de oyo hoho enti ye be ye meeting we yie na ase enti ye ma ho enti o ma ni ye ni normal enti be ma me ni meeting no na ye nyina eduru mi Sunday na ye ko ye na me ko kire asem no kire be ma ni maami na o si yo ono so enyo no ko ana wu be ma no enti yenko eda ye be ye enhiemu a ye de besie be ma no obema ma aso ati efse ka no wa ho ni nani isi you na ye be afie enti edrum time on be ye sa enhiemu no omo frɛ yen a ye ko ye no na ye ka se na ebusua ne ka se omo ni se ade a paper ni ho ye di che ebusua na ka ni mama ebusua ni papa ebusua enti onko fa ka ne mbra ni mama di o se we ho ka no ebusua hu ka no ye ho ka no a na ye ntia ka mi nso mi di nkrofo ka omo ha mi nkrofo wo teshin eni nuwa enti e ba ni se ye nko kan kire ni mama ye ko ka o se on fa ka ni ma yo enti hwi ni ho ameye station one tema BBC committee 2 ukwa bisa se wo hwehwe akofa uhunu a
me so me ba hobby enti yakohia commander no yakohia commander no na commander no ofre no na yasakwa na ne maame wo ho no ka kire commander de say ono onsisi obi ade anya wudia wumfa enti on kan kire akofa na akofa mbetua mi eka no na asem nko na see you ye kwa ho mi da asem no kwa ho to FM wantua na mi nyobi kire mi pip na mi di asem no kwa pip mimi maame fri akachi enti mi ti ayigbe ni otena ni ha no okache na akofa no nso timi ha ni okache ni yo ayigbe kasa ni mu se kohwe wo hwe door na drivers ni bie no numbers bi wo ho freka o na no na tua nika wo jimi na wo di car no ma no ahwan na ebetua wo ma no ama na papa na otimi nti se na wo timi ka se mami ko ye hia wa ye be frɛ na ti se ene ochina mi wo fie na akofa ene driver ni nu car o na no omo ba ho car na no ye frɛ ne parts o se ma wi ani car na me di car na adwane mi ka chenze car no mi wi aye na mi ton car no mani o se ni ye ni kunu o se car da chen o yiya mi omo ma mi nkasa na ombe tina ka mo na omo koye enti eda mi sakwa pipi no na omo ka kire mi se akofa di ka o na aba ho na wa atua ni 40 million na ama no na me see you enti yesakwa obi om no na papa na otena akonya no mu bisa akofa se obi ato ade wo ato ade wo wukunu ho na wukunu na ewu wo so di aden eka wo ho no wontua nwie ma wo hu ntow menyanka mami eya mebusuani anka mekire wo papa na omo kire me fra wa omo si pipi fo si nya oto ka no wewu o si nya oto ka no wewu enti me ma ho na se me pa no fa asem no nkọ court se judge tina ho police ni na ogina ni nchen no ye de bi wo ye ho na me yi paper ni ba ko di kire no o si yo obekọ akofa committee 2 non ko hunu non ka asem no enti okọ committee 2 ni obeka kire mi se akofa wo post chain no enti asem no onto mi ni ma to me ho ade na me ka kire akofa wo pip se akofa sika mi nja mawo wo betua me ka no ansa na wo bewu enti enra ye miti abonti na me ba 12 years o se ma omo wotema no ma san abo na obo normal no na fa na papa ni fa ko ma wo mami na de mami o se na wo so mi se papa wo ye hwan na o se asemben na me chire asem ni chire na o se ene mi mra ha na me see you mepe bosunya ena ni obua me no me frɛ no se mepe se ma ka kire wo mepe ska na ma ena o ma me ska me di ye ka ketua ena me ba hanso ma ba hia me papa 87.9 Kumasi nyame na mo abihia no na mebo mame ma wo se wo kasa no wo se wo ka no na ayira wo hwehwe wo hu no wagyan akiridi na mpese me bisa se ni efa ka ne ko wa ma wo hobiem wansi hobiom mi hu no se na menim no nso da na edien na ma wo hu se afi ni ewu na ka no so ewu ni ho yo me da se me ti store na no ame ton wade me wa roadside say na ka no kitikiti sa ka taxis kitikiti ebi be park ye na nkrofo mienu esi free mu eni be ma ba ku enti omo ba ye no na me bisa won se edi asem na ba ku si wu ni mia na me se mi ni mu na o si oye ni yiri na omo no beto me si enti ni wo ho na o ti yo na akofa no ka kire me se ni ewu
na ne di car na ache no enti ni ba abeji onu oba abeji papers no na me bisa no se wo ni ba no a wo si wo ye police ni mi ma hye wo police no obi di ade achew paper ni hunu wo beji ma presela samitie de wo kan bebre adenti na obi ato ade wo ho ya be frɛ wo mo but I was say me di kan ma wo su hu wakwan bebre aden na obi ato wa ade na wo hu sade no wo mfa ma no wo ntu a wato ase na wo hu sade no ensi ho na wan kopɛ no ankɔhwɛ sɛ wo kaa no ɛwen sɛ wo yɛ saa so anka bia kani angu amaka yi wa mebre sɛ ma osi ofri pram me ko pram police station omo si omo nim ne ya fra no ni enti ya fra bre bi wo nya me nkɔ hɔ ɛna me kɔ hɔ no nso omo so omo nim ne ya fra no enti akɔfa ne ne yiri ni mom na ebe kire me sɛ ontena hɔ na omo ti mata heko ashama mata heko enti akɔfa no na kire me ni maami eni ni papa fie na ji se ni no wi aka no enti wo ka ntimi nkasa oto ka wo ka saade a wo kra wo bedi fo fi so obi ntimi ntowa ade ntua bi ma na wo hunu no ayi wani ete ho abra wo ka mu ana ayira ma hwehwe no crampo sexy ka ma say no echen we no echen we everything say me hwe engine na ma kofa na de engine na atu aba ma wato ni nyina ekoi ese ni na akra no obo ka ne kro no ti wote ho na ese nyame kra na ma oba ne ba wo ho oba ne ba wo ho se ya che ne ka meboa ma wa wo paper we eno na ka o na ne di maami wa ma me paper bia enti otua yanka me ni no be kwa ka o na ni ho na wa yakoji ni aka no asoso na nko atua ka o na wo so de ne ka me di ne ka 40 million 4000 na me di ni tua ni yi a na wa ko tua ka awura ka na ni atimi afaka no e de ko je so tua wo ka enka wo so be kwa ko tua ka o na ne ka producer me pa cho betimi enya enti ye ko hanu sese no akofa no ni be ma me akofa ni akofa enu ni clean no on be ma me 12 million na mama part ya kara no 12,000 na mama no we 40 million na sese no what akofa tua 40 million akofa tua 40 million ama part na part asisa papers ni nyina de ama no enti me pesa aban muwa me na me bisa part se me dindika 40 million na me so ka no me 80 million wom enti hwan na sisa ontua sika ne ma no free mechi enkoji adanse ben na ewo ho a otimi fisa wo kra na akoje ka ne free part ho enti sa wo de ne ka wo na wo se part ne hwehwe wo na odan wo ka ontimi ne akofa nkoye baako enkoji sika na aka no na se wo sika ba be wura mu no yo ya fanso ye besa aba ye kodi dwa kakra aba yo grow fine doctor ya ba wakwa abasronko me da se queen kantin kan ho fe me da se queen yanko dwaso yanko ton ye nwuma kakra e ma wo mu me da se queen akonya ode amami nene charismatic ye nupa e wodwaso a ye frɛ no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules any hindi haba Mr. e hon komo ene ho adanse ana de be so mu ti se mu hu ebense wagina konya se yidia no hu se e charismatic nupa na ahyeta baabia no ho komo ne yebedi nene ye de yadura ye frɛ no Zahara Mr. ene Zahara G capsules ana edi kan se dro wei aye aduro wonwaso a owo se odofo bia upabinom ana aduro wo su ye aduro a
bema ene oba ana enom sa uye bema na wo ho na sabi wafa innam yare na ma obema no esote na ma obema no hia na ehi na ma obema no fon na efom na ama ensansan so abagu bema no ho prekesen bema bi wa eba ne sa na ohuna mane na oti na ma ne bema ho nyina ayekuro bema bi so wo ho a ofa innam yare bi tise gonorrhea impremebre no ojonso na obre na ochem ansa na jonso no atimaba wajonso awie no so no onama obi wo ho a obonso na ma obonso bo hu se insufita bi na efiri ne bema mu eba oye bema na sa amanehunu wei oha wei pa na uwom na teteu waso adurahwe bema aduro ba ko pe ana midi ho adanse edema se beboa Zahara Mr. ene Zahara G capsules sa oyo ba so na wo ho na sabi wafa innam yare ti se gonorrhea na ma ensansan abagu ahimfi ho oba bi wo so eba ne sa na eja no jonso ya pa o jonso na obre oba ko ba pie ton oduro bia herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop o se ope Zahara Mr. ene Zahara G capsules oba uto aduro na Mr. no obehwie cap no miensa anopa na de Zahara G capsules ni mienu aka ho aduro no meso a no hwie cap no miensa na de Zahara G capsules ni mienu aka ho me pa chese oba udi ensuo no anabenom topaye no nom no anopa enumre nom no anopa enumre aya na impempi no oba bi wo ha na se obi wo ha onya infection bi te se gonorrhea na oto aduro na we na onom adakro pe na wajai unu madona non toa so se de be ya yare bia eha wadwen no ni nyina ebefiri ho oba bi so ho a white anase odepo ane na betena ema ni huna mane ama sometimes ejane nkekaye nketenkete owo so ana ensuo egugu ni nkakra sabi pampan ewom oba pe Zahara Mr. ene Zahara G capsules oba bi so ho a onya ne mensesa flow no entimi emmeye onya ne mensesa principal no wo aba me kanfu Zahara Mr. ene Zahara G capsules ene dia mam oba bi so ho na tenka na ewo fam oba me so nu problem wa dro ne Zahara Mr. ene Zahara G capsules odofo bi so ho impempi no wodwale awie no na yesede ne ho ekeka ne nketenkete na yesede bibi ene nam ne ho no odofo adura mi di ho adanse e dia maw ene Zahara Mr. ene Zahara G capsules ya do we ya do wo so am me se nubura ane yetete ane yede afrafa ane yede aye sa odofo wo ho na owo weak immune system onkomwo na wo ho no aye mre odofo bi wo ha eba ne sa yare nketenkete na eha na dwen ono nko oye bibi kakra bia na oteso na obrentantam ono nko weda sesa kakra obo se yare bia ba ene ne bedin kra ono nko so onya infections a atua obi afa onya yare santantam na yare ne amma biem no obo so ono nko yare ne ko na ba yare ne ko na ba adafo boost immune system no and with Zahara Mr. ene Zahara G capsules ya dre me say e ya dro won so so odofo wo ho so na osa pa so ha wade odofo fa Zahara Mr. ene Zahara G capsules aye wadro odofo defo na masi ebia na nkomo bi wo ho ana se odofo o peye no ibia ton fa ye sisi na ebeje wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 0248 56 93 35 other for number is twam screen so to the fa frey enkomo bia wo bia no ye benya adaje akekere obibia mu na ye beko ye adura ye frɛ no Zahara man capsules na say aduro we ye aduro wonwaso a abase ebo bema bia bema bi wo ho a owo weak erection ne bema no ayemere ne bema no entimi ensole nyina so entimi enni mensem bema bi wo ba ne sa ne partner to ne sign pa na adane no ayemhyehye because onimse enumguase ebeba wo ye bema na wayemere na wo weak erection adura ebeboawo ene Zahara man capsules na Zahara man capsules ayadura eye natural herbs me say enye memedro na onoma na ho hyehye woni bia enye memedro na onoma na wakoma ebo kinkim ni bia
Zahara nubra ane yatete ene de aye wodi ya ne se obekọ ba bia ton oduro bia uto aduro na obenom anopa 2 anumere 2 anopa 2 non to asoma me na obehu se omere ye bia wo bia weak erection bia eha wadwen no ni nyina ebefiri ho ba ma bi so ho a sisi yale agena boso sisi yale ene na betena ba ma adura mi di ho adanse akamfo de ama se beboawo ene Zahara man capsules ba ma bi so ho a na nkomwo na ye mere na nkomwo no entimi entutuo ba ma me se Zahara man capsules anu ni adura ebeboawo ko ba bia to waduro bia wo se ope Zahara man capsules odafo edu ye adura ye fe no hindi heba mixture de bia meka me se ene ope malaria mixture tatahwe ebo adasa ebo afofra eno ane hindi heba mixture so odafo wo ho na 3D mmowa no ne wabetena na tetewu na ha wadwen entimi ema unko ye adwuma ubonso obia ko na adwuma so onko obonso nipadua no aye hyehye na sai jawo tipaye ne wonum nyina aye nwonwono ontimi endidi ne wanya ahoden ane wakoye adwuma odofo adura abeboawo ane hindi heba mixture odofo o typhoid fever no what adura bre what so adura hwa odofo ene o last stop hindi heba mixture anu ni adura abeboawo odofo sugar level na etete wo no adura abeboawo a ebetima regulate sugar level na mawo ane hindi heba mixture odofo bi so ha high blood pressure etete odofo fa hindi heba mixture aye woduro odofo bi so ha adwuma wo ye no oye adwumaden ogira enchenten eche odofo fa hindi heba mixture aye woduro anu ni adura abeboawo ebema ni padua na anya hoden pa adwuma bia okoye bia no obetimi akwakoye wodi ya ne se obekọ ba bia to woduro bia herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop usi ope hindi heba mixture odofo uto aduro na aya na kab keto ahye so obenom no miensa anopa miensa awia miensa anumuna odofo non to so mame na obehu se yare bia etete woni nyina no aduro no ebebo awura ni paduam ebema ni nyina afiri ho odofo sajefo na masini biem ebia na enkomo bi ho anasa odofo ope no bia ton 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 adafo de bia meka aya na mentwen emma yare no enchecherew endo so ansa no wape currency nupa ye fe no Zahara mixture ene Zahara G capsules ebo odofobia boost immune system no ama wapom din no asipi asita asagina so asatu infection biase a etete obi ti se gonorrhea ene Zahara man capsules ebo bema bia me se ne mantamu waye mmerenti ya twetwe no efe no 1 minute bema ene hindi heba mixture malaria mixture tatahwe ebo adasa ebo afoforo odofo yenui ya to pete Ghana hab efe ba bia say ye herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop odofo koho na uto aduro no bi na anoma me show bo say awrade din mu nte no obaya adanse no waka say currency aduro no eye me da queen da ne ye be say hia yo adofo mi di ho adanse o na muntutu mi kankoto malaria ne ade mane yare ne nye kese ansa na wodi akokonfo anoche kotue sika twitwiri die wo ho ententem na no age Zahara capsules mema no na eja mudi akohwe mo hafa yo ye da Zahara mixture se yo odifo the road is shaking the road is clear aye nsem pi obese aye gozopi easy Akoma ay obese aye gozobi aye gozobi aye den chance kan easy aye den chance kan odifo ye mame princella na semwa odi aben ya semo se obi akoto ka wo no awantua je se ebi mu bu odu
ebi mu bu odu papa ewo wo mo ne ye ho watimi akoto ka wantua anwie ade ekọ wup maame ni po wo mpo wabeyi ka ne kwa abra onim ho hye sika twetwe die so eka yi wotimi to obi ka saa odifo etua kakra bi de tenensem na kese na ra wagya ho no afaka no ne niema wato ho nya pabam otilo ona ekro no na batan wo yade hia sika eto aduane di na baako asem ka no ye de akoma ye ntia ya so ntia asem na nso tie maami o se na oyare yare ye kakra de koton ne ka ene amanehunu ya wakohuni echesenya na yire nimpo ena ebaaye se ya che ne ka chesenka akwa no to ka no wo de ko owie so awato ananano mo nsie do adansidie ni ho wan na akope no jesenya ne yiri kra ne ba ye na maami ekosi aka ne wa abonten a enka obeden ne wo matwetwe yenkwai kasum yo am say kakra mpesa mekana say wiase eduabode empa wiase da no krepa so atase eduabo empa wiase da na asembia eni nyina so no so obodua enye adwuma me mami utie na senka nso oba na obomidin se ne ya ne o ma na won kran tama me ko start ya so Globe Cinema no ye ka agefo eni esikafo pa na wa sore ho a na me mami o ka ho bi chese no ton fish eti eduru tembi wa ya pon asore no no aba me nchen so di for me pese me ma fish ni bi na de kofi na akọwe na so me de ekoton na first kana brem na me de scan am hia so na kejeti ehu che ewura me kam chere wo so eti no me ma me de chere se minni no pa na minnim adwuma awrade tumi de ne ye be se se akodrum pimpan so se die o die kura no eho odene die ode to aduane kura no e problem because of car ono okotoye na car no okotoye wanya abotre siesie car na oto no 120 million ato engine nin ho niema abo ho kabe 200 million na wo fitani se kasi wadwuma mu a won so no wadane car no e de ama obi a ontua car no enwieye so eti no wiase na ye wo no minhunu se de nipa na wo wiase no kro musu ene wo mo ban sitie so ntino ye wo nipa ni bi wo ha se meje owu ene ne sign krata ne firi ne suban minim se ote de meka na se meje owu one ne sign papers e won krata ho so ohia na wasama do a ne bi e firi ne suban because watwe di pa di ache wakọ obi ade esi ho wakọ akofa ade na akofa ye no wantua wasa adane ama oba odi wachi ama oba no nso aba eba beje car ne papers enkoye yo nyame di fukase ye betwa ye ho aba kede tie hu che ewrem kede tie hu che ewrem For 15 years, Quick Credit has been your trusted partner in micro-lending, empowering lives and making dreams a reality. Today, we're excited to announce a new age. Quick Credit is now Bill's Microcredit. Still committed. Ka wo yare wo pade busiano. Yare ebo sa. Mentally entry na so the na bank ni di police semne ni mata tamiti ni na mi dani frifie. Si na sisi ano na koye mame ni yenya me pa ti me de bedan do fo se omuwa me na ti mi twa kana na metini enkofi nkoye adwuma ti wasam ne se wo de bedan abedwafo bashan wo de bedan wiase se wo sre se yamwa netimi kotua sika no saa na wo ka bashan ene ti wanum ne kan no obi a wo sra de no akeka wano abosu ya bete mame ana kaniye maso obi bebo wa asam etachi akoma ena ye de aye me pa cha wat ma se wan kasaya enso obi akoma na waboa ti kasaya sre adofo
so memuwani na mitimi tua kano na mitimi enya ahoɔden enkoyɛ adwuma sanse pressure ne awɔnti na nani ankeka bi a me de bɛyɛ adwuma a tua kano na sika no me pa acha wo je sen acha me 5,000 because said the owo ka yemu ani ntua no ye ni asem bia so a ye ka wo ho because ye nim sika tutwi bie no mpo wo je 5,000 me pa acha na wo ntua bi ko acha me tua me se me tua 25 million bank ni me free almost say 21 million tua almost so tua 20 aka sen interested aso Pachan. Auntie Kanini na mame. No interest da so interest na yantoa wasem ne so. Wo se the auto car no free ne ho no ne din yesen. Mpacho edi amenem ye part. Otiteshi estate. Otiteshi estate. Okay. Na ebra akofa ne police ni no ni yire no na bra akofa esa wachi ekutua part ka no edien na wo ne part no maka afa ho me be sa part say so nim say me sika ewo ni ho no sika ni su che ne die no o say me so say me nim say car no mi wiaye enti say ne no nam na wa akohia ne car na waje ni sika na enti ena ni kru frame no ka kire mi se akofa no si obema mi 20 million edien na owo edie nyina so ena wowo a otimi ma akofa no ana ye o ma me nuaba mpa cho mi nim mi ti ho pip for ka kire mi se mi nko on be hwehwe mi omo hwehwe mi a on be esa asem no wo ma mu ye mre dodo ma minimo obia minini ko tema committee to police station akofa no na si beemu ne kuma beemu ne kuma beemu ena na si ni ka kire mi se ni ma me ka kire ni se onfa ka ni mbesi ho na abusuyen hu no ntua mi ka no na menya kwan entua ka me di no yo wo be ho me so kakra mayen say sister part wo line so ye ne ntwetwen komo hello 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 yo wo nyina so se otumi je sika efri akofa ho fi se onimu no ana senka akofa no kra ne pen ne number an wo call ne ho a enka so o involve wo se bia mekasa je se Priscilla ewo ho fi se one ewo na koma mu se wa wia ne ka yenka ne sa an obi frɛ kire ede ka ne ho bibi abrewo enti mi hu ne senka wo so hodi akofa no na emom opewo se wo obetoka wo me ho no makohu na so masi wo edien ne bema watumi ne akofa no aye nhyehyɛ hode agye na tum to se obegye sika kora ewo ne ho edien ne bema na ba ne saa mpacho metumi akasa mpacho mi wo fie na akofa no ni part kunu omo ba ho enti omo ba ho no ena omo ni mi be kan se omo abehu mi no ndo de ohia ne sika enti ye kan ya na me ka kire ni se mi kunu ni ho enti mi kunu be ba enti omo hye ya enti se enne na omo ba ye ochina ne ochina echi ena ye call pip mi call pip ho na mi ko ti se part na akofa ni part aba ho ochina mi say no mi yankreni wow akofa ti say ne part na akofa aba mi ho na ochina ade achia omo ko pip enya okaka kire pip for say obetua nika na otua nika wo pip ho
ɛna ɔgya me ɛnti a ɔna papa no a ɔyɛ kyɛ ama no bisa akɔfa sɛ ada na mami wodi ne ka 12 million no nso di obi ka 4 million 4,000 ɛna wɔatoa 4,000 deɛ ne mami deɛ wɔ he wo si yɛ ɛkyiri na ɔka ayɛ no bɛsi nnɛ ɛkyire na obetua na ɛsɛ wo deɛ ne deɛ bi ɛnka ne nseseyɛ me poska ma ati wo mu ama wo no more than 80 million plus what sika bɛn na ati wo mu sika na me di siesie car ne engine no nyina no sɛ me sisa ne nyina ɛnti sɛ spare parts wo me ho a me nim ne ame de bɛyɛ ɛnti me ma ne sisa ne nyina ɛdi kɔɔyɛ Nsem yi ɛnti sa sika ne nyina me ɛfiri ma ko me yie ma memra mu kakra on sɛ deɛ me hu no na sɛ ɛyɛ nipa na yo em sɛ yɛnya hello nipa na yɛ maame ɛtɔ kai ɛwɔ no hɔ no me hu no sɛ ɛyɛ asisie paa ana ɔpɛ sɛ osisi yɛ maame because car wona wo se sɛ maame na be wia car no me car meti mu no obia ni ho betima ka kyerɛ me sɛ ebia okita card no road worth ni insurance ni ade okita no wɔ ne nsɛm sɛ me mfa ma obia onipa koro no wontimi emfa mfiri hɔ so nipa no wo de saa nneɛma wei nyinaa ma maame no wo saa de charge to maame no so sɛ maame na ba be wia wo car sɛ ɛka na wo de no no sɛ kasa bi wɔ hɔ a ɛyɛ asante kasa ɛnyɛ sɛ na adeɛ da hɔ watam na ɛsɛ obi kura ɛbɛbɔ obesia mesrew me bag aka wei hɔ me to ade nti ma me biya amakoyi ama na afei bɛ na wɔtwe miensa wunhu na ɛyɛ korɔ no ti korɔ no yɛ wɔ ne branches bebree ɛnyɛ adeɛ da wo nko ayafa ɛna ɛyɛ korɔ no ɛyɛ nyansa korɔ no ɛyɛ maame no ka twi ebia no mu nyina akra yɛ nkranfo nti sɛ de obesi aka no na sister Priscilla so nsɛm kan yɛ no ɔse yɛ fa aka na abra wahunu ɛdɔ di 40 million no ma no saa dana ne niema ni nyina de ma no ɛfisɛ sɛ ne wo na ama ne de ka ne kɔyɛ hunu wasɛm ka te sɛ mɛtɔ wei no ahoma ne niema ɛka ho no ya seti enti agu ha mbacha wati asie okay enti agu ha no na osi okọ me ma ni 3 days up to 1 week no fa sika ni mami ebra me ba no kọ ye no na oji ni di se me free me ma me free po e no no so free pram se enu asem no yakọ mo nkwa ni ma me notness no ye nua musremfo na saa niam omo ye omudi so bi nua no otimi kosi niam apem enye yen ayaka na etwa dada ye ho hu me na papa krom ni ni me anu atamwaja bade kafra ni kwa ya ko ni ma mi ti hokra ni ma mi nim no minim no otonchini na ma me omo nso nim wo ana omo nso bu kwase ya sa me ni no minim no na akɔfa kyerɛ me na ase sɛ wei ya na ase no me kwa na ase no minim no na bedika of wahu ja poni pran na me yeton yakɔtɔ edru Christmas a sɛ nam akɛse ye friend no chile ni shon red one no akɛse te sɛ no ebi na yeton na edi kɔ hotels akɛse yo producer Mpacho mu benya on fire friend no Edinho Star Kofa Mpacho friend Star Kofa so Madam Police on fa obi de de ba ho anka wani abra twepom e ba mfie eni ma mo ne ye de enye o Ghana Police ma yonkofo pa na ade ni mpanyefo aka akɔfa pay the woman. Look at the woman. Is a widow. Pay him. And na pay him. Na so I can say, "Oh, Papa police. Pay.
Pay him. No, aka say pay. Oh my, you cry me, do I bema? See him pay him, and so no romantic. Pay him. Hey, na me ho chire ni. Eti baby am so na me so ti say abofra. Say Say na ma tu aka no enti say ye ka me ni yadin. Eh ya asemu. Papa na say me fa ma akofa. Na yankọ party ho na no na ekura me no. Enti akofa na ye den na onya particulars no every year. And you say particulars now e wo no ho. O wa sesa ni nyina ma akofa. Yo Auntie Priscilla, say yen sanka wo mu di ade e na da wakoma so apesa wo ye. Say mra wo Ghana. Na se wo mra na mi omnimra chenwa. Saban hwe ye wo di wo papa aye boni. Na me jindi se nyame ene ni 3 days kra me hia akofa e wo committee 2 police station. Na oni mifia o ma by this enchimi ya chimi atum wona adidi no ankaba na adem ka po be mo amuti hai say ye tie mo munimra na se wo twen abot ye tie mo enimu kasanso a ye din kunim e bia wo be ka bribi mama ya se mo TV o kan ye o na se wo twu bu asia e bia nyankopon obedi wa ase mama na Akoma kra de ya so me yebedi friend na omum ye friend na omum fan de nka hwe eno de nka hwe set ye biara ye nsa beka wo mo na de America ne say akofa eye police ni na se ye de ensem ba na wusom a onfa toto ne ho se ono na obi di we di na be ye den mikru wu ye pamemu wo fie ti sa akukọ na ku ye police ni de bi mikru ye doctor ena ye ko tina we mi bubo di ada mi si akofa ye se mi fa 40 million bra na sa se ye blue quarter plot ye mfa mam o se mi nya di en ma beto bribi wo ho ena ya fa asase na manipa foforo wa si as form wasi ayesi asase na wasi suro abro ya onkanka no se mi di ya store iposisua medidi yo na adofo yegusua edi Auntie Priscilla asem ewo Akoma FM WhatsApp line na ye 0246766060 0246766060 eye WhatsApp line ubetimi so aye recording e de atoso bibi biara wonim fa ho de opese oka fa ho ubetumi e de atosa line yi so ko Facebook ye bia tum bibi e koso live e wo ho YouTube enso dem den ukọ ho a ubehu ye life and colored ye di asem baby a wo bia se wutimi wo wireless ni ade mewa ko Facebook ubehu ye life and colored na ko WhatsApp line ubetimi de nkra bia fa so voice note nyina yeje se wo bibi ka na bia baby awo wuntimi enkole enkasa ubetimi aye voice note e de abrani nyina ibedi hu dwuma e de amount yo say yenya ahoho chenchirenche e wo ha sei e be ma auntie na mo ho te sei pacho ye ho ye yo say ye wodwumadie akwasiada eye Akoma FM any Peace and Love Hospital breast cancer omo hye kokrama eda nufuo mu omu di hu dwuma kete pa e wokumasi dua mu ha ewiase afana mu nyina omu dwumadi atretre ekọ ho eye kwasiada e be anopa no nwotwe Akoma FM
any Peace and Love Hospital ye be ye Mother's Day na Mother's Day no ye nya no say ye dia keke na emum Peace and Love ewo achede soronko a odiama emma be a wo bia Rotary Park me pawchew eye kwasi ada 19th of this month obia enware no omra hotitu emma ya nufumu eni ye nipadua ho akwa nyina ya na ho atechema ye nim ye be ho na de adurusumu obia enware anopa nonum na emmo no nwotwe ne aye krado ho wo mo be hwehwe ye nufum adi dwuma kese e de amayen ye nya ne kwa dwumadie no mu di na efre ni chenchirenchi ye hwehwe ma ye widiem ye bibia yare ahodo na ye wie so a ekom enne yen ye be serve breakfast ene ade ewo ho eti mesra mo kwasi ada we fatu utrim memfa ba bia no panonsia Tromrika neba Rotary Park ene tete golden tulip ene hwe animu enemrem ye kan say ye Lancaster Lancaster right opposite ena ye di sa adwumadie no emata nyina emra ene omo ne ye ba betwetwen enkomo menua ma na mo ho te sen Nyankopon adom ye ho ye me pa cho mo men afidie no ma me kakra yo sa kwasi ada dwumadie ni nti ene de mo ewa ha say ya ma sen nyina bete ye nka ana me bo ani aye no kre nyame nhira mo ne mo nwuma pa mo nkoso ye nte mo nka adofo bi anya na so krado na ontie no ede omo amu te ha adokotafo mienu e ma kese omo ya adokotafo omo be kire yen ama yehu dwumadie no so mfaso ma me kasa ma me afie da wase said ya ma me adika kan ye free Peace and Love Hospital ye mo ye nya doctors ye nurses ayo we your doctor hey ada na wudwane doctor ye ga so your doctor wudwane we your doctor pa na nurse nyuma mo ya mo nchai doctor fo enti ya no makwanya iso kachre men nyina se Nyankopon ya adoma kwasi ada obia mra Rotary Park ho ye be hwehwe mo nufumu ye be hwehwe ma se ye be check pressure ene ya check u sugar nso amount sikatue bia nim emfa brebebre nufo masema ye ken nya de nufo ye ne ya ne ye hia ne wo ho wa bibia haw ne ye sra wo se bra ne nhwehwe nufo ni memaw ebi se yare ye kan ho asem yi se bibi ba mu kra enka ye bia ni ho a ubehu agi se wanya mu nimde wo ba ye be ma mu nimde bebre wo ho no mkyerɛkyerɛ fa yare no ho ne ye wi a ya ye screening no so amam yo adofo we die kakum ese agene kokwa anum me nurses ahofei omo be ye screening se ye tie ni ye a wo se ye be ye screening e de amamo ye be hwehwe mu sugar ene mo pressure bibiara e fe dipadua no ho akwa no omo be ye ama ye hu obu onam ne pressure wo sorosoro enso onko hospital mpo we di akwanya na beda ho menna enidi sore anopa ngo fufuo ni nenna e ma na moton ade kwasi ada minim de moye du kwasi ada fufuo esisu kenken odi wi awada mesro didi fufuo ni wi a sore bra Rotary Park be hwe ni padua nim e bia na bibi koso awunim bra na ye bedi ho dwuma wo so onyi sika menua ba fa bi so ye so eja me ko obi ni manka bi de me da sipi se de mi sister ne di kan no yare no enye ya emonkae nti wani beba ho so no na yare na ebedi bone pacho kasa kese mame omu odwomi ye ho ho ye ka kokram yare no ho asem no yare no emonkae before baba wonkae na ebedi bone esie wansa na wahu nti ewo ho na makwa no enan a enante kɔ hɔ a nipadua no etimdu kɔ owuom ekɔ wadwene mu a etimidu kɔ owuom ekɔ wahara mu a etimidu kɔ owuom ekɔ okase mu ekɔ obrabro mu ani nyina emmoa nti yebesese yentwen ma yare ento yekwan mu ansa na yaba na emom ye meye investigations se de be ya oba ye screening nim na nyina aka investigations ho ye screening nim ma wa bibi wo hɔ a train hands enebe hu aka kye wo se ma yenhwe dwa bi da onufum nti ma yenye investigations ma ne hu dwa kora eda nufu nim ndase kakra bi se ya
me de kakra beto so ye ka kokura ma eto ma no fuma obi bebi sa sede na de ba minuanom ye nya hu ade poten de kokura ma eto no fu emu ba enya ye man mu hanku wiase afa na nyina ye nya hu ade de ba nanso asem de ne se ye wote bia bia ukoma unya bia ukosa ate bia no ebedi adanse se wo ye nya bi na maka ne sa no fatu tim se nya bibia e kanofo no so ena ye kokram ye wo yare ahodo bebre nanso so ye di hu akyekire mu si anofo ye ye kokram minua ba ma fatu tim se enye de be ye onofo ni nyina na ye kokram ye wo yare ahodo bebre na kokram na nkasa de ye nya hu ade de ba nanso ye wote bia ukom ebi ni se wo ye oba bia betumi anya bi oba Sabi wanwoda e wona sitina mu obetumi anya bi oba adwoa abeda ne nufu ni mu pen obetumi se yeyi ye se edam obetumi anya bi obi nsusu a na busuam yare ni bi aba hoda obetumi anya bi obi Sabi oba wiase wanwo ntem nanso owo ye na nabakan ni firi mfie aduasan miensa ekono oba wo abakan firi won hwehwemu miehu se saa ma no so betumi anya bi ye woni ama bebra ye de kyekere ho ebinom se abofra kisu agunufo ne ho esikete no de niema bebre describe eniema ekanofo no ye se bra niema nimdie emfa ho empo nya wa onofo ya wo ya ne ehia ye po obi a wonte nka bia woni nufu nim bra ne anhwehwemu ma enya machine ye de ensa ne ewia ya sama onimdie wa obehwehwe onofo nim na busumi bia ta hwehwem na nsesan ye ba wahu ne ntem yo metimi ebisa asam kakra ma nesefo me pacho na obi wo ho a mepese o ma ye tot ma obi wo ho a oni adwene bia se ohwehwe ne nufumu de ye kan nyina wonte en obi onhwehwe ne nufumu kura so wo wiase da edin na wo beka kire no ama apusu no se esese onzo obi obeka se me de omu ye de menuru ho emfa me ho enti onfa na so mayen ensu bia na niema achi no bibi hye ho a eha no so onim on say ye naive bebre ye mpa hospital ko saa na meka no enti no edin na mo betimi akama obi wo fi a wo hu se da bi me de me hu di agro o se me true me kakọ samo na mo be ye screening no ne ade ti mo ma ye tot bi e be ma obi owo fie e pia no e de na ba anti ye da wase de pese mo obi ahu ni se nufuo mu kukura asem no e ba ti se asem kese franka ansi so e ba wunhu hwe wo betim ne yare na tena emfie bebre na wunim enam se wunim ho nim de ni nti na wunim enti ne yese bra ne enkyerɛ kwan ya fa so hwe anufu nim no entwen se wo nofo no enya wo ya ansa enya obi a ne nofo ye ne ya ene yehia ne ho se wo twen se wo nofo no ebe ya wo ya de a menua ba ma na ede waduru akire enti bra ne amu a ne enkyerɛ se de wa obahwehwe onofo nim ne ya kyerɛ wa eyi kituwa bi panie wonim moja nim ye nsa ne de ahwehwem bresima bi na wo ho atɔ na wo kɔ umfa wo bre bebre nti no aba ne ahwehwe mama ye wie nsu anya nofuo mu nko ye behwe kokra meto maase no efre bibi cervical screening ye be ye screening na mamo ba bia ya wo de ne hye no se yare bama ye be hwehwe maase ama wo mu kwa ye be roro ye ho ye be hwehwe omomomo ba bia ya wo de ne hye no e wa akire eti se bibi ikoso a wunhu agese ahwehwe mu ma Dr. Wiafia Fato ne ho so afa ho ka nyina se ya hwehwe mu mamokwa enti wo ba wo benya niema bebre enya wo nofo ne nko a enti bra ya hwehwe mu mamokwa na me pama chow time ne yesen na mo kasa wo mutie wo mu hunu time ye de sha anopa no nsia pepepepepe ne ye nyina ye wo honom ye ba adwumaefuo ni nyina ne ye ba ye dɔɔso enti nkase wo ba wo bɛkyɛ wo betimi afa ho kra nsa na wakɔ asɔre ye bɛhwɛ wa no pa na wanya kwan akɔsum nyame no waba enti obi amranya saa so a wo pon asɔre abra asɔre mi se bi kwa anopa ebi kwa awia mo kwa anopa o kwa awia pon ya afa honom ne nhwehwɛ mu mawo emfa bre bebre enkyɛ be wi ama ontem so no wanya kwan akɔsum nyame yo ye damase and Peace and Love Hospital omo ye breast cancer ho adwuma eni nipa kwa no
enye no nko a enema bebre wo moto mu nyina wo problem o mo beye o to wasonso kan wo se ye mewro ye dross na on hye de hyehye ho ama ni bu anema hyehye ho no ano wozan ama ni bi wo ha headson wo se bra na onye emfama menua ba wo so odidi na ebeja ye kwan dem di jam nurse fo mo ye nurses mu doctors o enwane doctor wo ye doctor ye ba na ma mo ye nyina ye doctors adwuma ba mu din ena ye nurse but mo ye nurses mu doctors that's it yeah dem so me di ja kwan ni say bajo kasa kese dem so me di ja kwan ni say yema ya pomuden ehun hia ye se yente ya wa yenko hospital enti akwanya na ba eti se de apeja hospital ni nyina e de aba right park wo enti e besese hosma ye den mu peja akwanya ni nyina ya peja hospital ni e de plane am do begum de mo ba bro omomra na yen hwe mo ye omo ho abotre ye omo ho abotre ye be hwe omo kama mo bia soso enya na sumdwi da mwase Papa J. Ti said de ne ye ka no ye pese obi amra ne ye ka no fo no ye wona adie bi wo ho a enema bi wo ho a ukomu a ebetumi amu ahu se wo ye nya bi abroni frɛ no signs and symptoms ena adi ben na ubehu eni se ere se udi kan hu no fo no na wan hu no fo na nsesa ye ba ma wunhu ye hwe ye no fo no ho a skin na wo hu no e wasa wo hye ne nso na wa hwe kire wa na etua no na abroni frɛ ne nipple so hu sa wo no fo no nipple no na ye pointed na hu sa fe twinwura mu a entwi wadwen sisu se yare e ba no fo nim ye frɛ bibi peel the range wo be hu sa wo no fo no ho abobobobo ntampia hu sa ntampia bi abegu no fo no ho a enye ene ye frɛ bibi dimpling ade na eboya fro ho tokuro no hu se sa tokuro ni bi abeda wo no fo ni mu so a enye fe ebetumi ayeyare bi ahyase afesu hu se moja sufin bi ana moja bi firi no fo no mu ba ebetumi aye kokram na hyase no ye mpese ebeka ni nyina wo ho ba retri park kwasi ada idia ye benya bre ni akyerɛkyerɛ mu ye pa akyerɛw ye di kan akan ye se cancer no anasa kokram no ba ahyase no emfa ya obi a mrew enti se wo tena ho se wo twen se me no fo nya me ya na makɔ hospital na wo di wo hunya minua mema entina fie kwasi ada emema nso tumi nya yare ni bi enye ma emema nyina aka ho pa cha mema tumi nya bi eni abedwa formation o emema nyina aka ho emema wo nipple ena mema wo breast that enu nti omutumi nya yare ni bi na nso ni titiri ni ye ma yare me kan wo bi de ne se soso no funim ahwe wo be susom no aka kire se ne se abada oba bia no funim saa chinyije nti ne yese bra ne enkyerɛw sɛ nya aba na oba bia no fum ye wo nofo na ba na ebobɔ baaye ene ye wo aba a eye yare foforo a abesoa okwam wunim nti wafa ne sɛ ɛda oba bia no fum enti bra ne anya hwehwɛmu mawo medamase yedamase adofo no na omaka bebre asobra chefo sɛ de mete ha yi moma yentie na kosi ada yensori nkohwehwemu na yare ya da bia yetena sema yare ne ye kokuroko afei nana ye atwa sika akese mesremo asopa enche asemu tie menemu se mo beboa yo adofo yesan tie si asem na ye kan so eye ye maame Priscilla waton ne ka amansensem asi ho waton ka na ma nipa na fakọ ka ya fakọ ya ntua ne ka anwie afei de obeti na sumansa de otaw ka na wu ne yire se ne kunu de ka no eche no ansa na wo wa hu ba ma ni wo wa hu ne hye ne yire se ne kunu de ka no eche no na eka enso ewo ho emafie wura no na eka ewo ho emaka wura no ane enti anti Priscilla nim na dwene pii se o de ka ewo ka wura ba bi oto no ne wo ono toy ene wo koton ene wakonya asem na
said the car na your friend ni na yire any police ni ba your friend Akofa na ye ne nakasa enti ye bo obia entie Akofa so asema ode tudwa Patrol rank bay. Patrol Sabi. Hello. Madam Akofa. Yes. Good morning. Good morning. Patrol Bibiabo Cordier. Adomo. My sister, your police, and minimum rank until I'm 90 man for Patrol. Patrol. Patrol rank bay. Patrol Sabi. Oh, okay. Sure. With the other man, me free on your TV and Akoma FM Kumasi. Okay. One Madam Priscilla Amate. Priscilla Amate, okay. Yeah, I say Oton Sprinter bus be ma uku. Okay. Na uku ntumi ane kenwe na mso di film. Okay. Nti oba so baje papers. No ka say uku ntumi ane kenwe aka 12,000 Ghana cedis. Okay. Na so ma na tia say ka no uku dia cho. Okay. Tina o request for papers. Okay. According to man also the car na no the only to free road like 4,000. Okay. Nti we work with 4,000 na maka na no aka na papers. Okay. Kama on tuka there's a emphasis what take na no credit if you ma be 8,000. Ya ya nka. So that ma oba na me say na ma me nya wo number na me no nka so na me hwese me city. Some of Canada sign up to but we need the answer. Okay. Cow nano. Mama de car and I mean maintenance amount no 1 man or the Mexican and any cow on the cow nano. To say cow na kana sa ko di cow na no. Madam Patino. But that's really be a message for a minute community. Right. That's bye. But now, Mamma, may sing case be a say your frozen in Chimoa the mammy, a rich more bit much mamma, sir. Oh, why not? But that's it. Because the insane and to say, okay, be a new teacher in the May, same with you. That's your why. But that's it. Bye. Yo, police Akofa enso de ne de atuja. O che ye say. Kaa na ya mpasa ni kunu afiri mu ebedi ni ho na em se kaa owner a ye friend no sister part ono na kaa ne ye ne dia o se kaa no asan akodi sister part ho ama eka bia wono no onim se ni kunu ache ne kaa wakobo no kaa wura asan atwia na ade age kaa no ye guso a ye twen sister part ne so ne age na no die ne ye hu baabi asem no ye de ne poma sibire beto Papa J. Ayiro. Enyeyizo. And I'm kind. Kejeti ehuche ewem. Enyeyizo. Case no. The me ngon kakra mentia say police ni ba no. Oni say police for the nka. Police ni ba no. Police the nka nim say nka emra no munim e ba ho ka ho nsensem ni papers ho nsensem dia. Yes, MTTD for no. Entika mo de. Omo de car crab or me kam, Miss Mary obi go and report. Oh, kono de nka unimumra. So nka bibi say de nka obi anim kra no, una nka obebam kra ahwese nka bibi abeto din. Mami ekoto car. E wo be kwa round about. E na obeto car na mami. Ontu aka nwie. Ana say wa oro to car mami na me de car sa kwakoma be kwa round about for no. Me mentia say wo be to car fi mami ho. Ah? Skara mami na to car na ma no. Wo car mami no na wo be fa car ne koya wo de car kwakoma car ona dada no. Me mentia say asem na ya mekesene. Mentia say so what you say? Mentia say and the data me say ni kru ni car ne ma no. Senka ni kru emfiri mu a I don't think senka be mami no so obede paper say cha kwan. Because ni kru ni car ne ma na ni kru ni ho ni ntino. O de car na che no. O be so claim sole ownership of the car. Enu nti o ba hwe mami no. Na wa je car de paper say den afiri no ho. Na wo be je car mo be hwie car no car na ye mfa safo ma mo no.
mo ba be hwia karate ahoma de si ani afaka ne ko e kro no police ni ba ni kunu no o mo bokro no because o to ka fi mame no o tu aka wie stay na mo de ne ka what you say na mo sa be fa ka ne de ko ade ka na koma ni the rightful owner na o ton ka ne mame no what be da so we police ni ti wo do position esisi obi minim baby crow region crow any district crow or some regional commander come report to kesema commander crow police ni ba ni adwuma wo no because wo ni mumra report man on me bo papa je wo report man e ko si sen me akofa na ase no ni maami eni ne kuma eni mi eni mi kunu na e ko report man no na ni maami no ka kire police ni say commander no on ka kire akofa no ntu ya sika no pay the money that's all wow there be say pay the money menti ase e wo senka ohwe se akofa disika na eno ne friend adwuma yo eni ni mami ka kire akofa se ofo ka ni mbesi ho na abusuan hu no omu ntua meka ho a omu fa mo ka no omu fa mo ka akofa ni papa ni mami ni brothers omu so omu mpli ewo ni mami fie ka ba abusuan hey wow omu mpli enti ho na akofa ni nebusuafo mpli no e na omu di mechi ni mami ni nia no omu di mechi ko committee 2 police station e ho na akofa wo owo almost we ni bi minimum ho say ya e na hot fm boy bi ya friend Joe e na ko ho kan ye kan ye na ye wie no akofa no o si on touch wo mi ho na me fa ni court me de ne court no a police ye na wa na akofa wo post chain e to ni di asem no hey Ghana yes ma ama Ghana se nkra say enke ko commander ho no ka commander se ne queen wo ka commander njina mu no fa mra nya djuma se mo se mo peka ne dia aben na wo bechi ya fa ma me ni sika ma na de won sha de bosome kura be mienu ana me ensa so but na won fa sika ne mra na fa ma me no kuna ni be enso akoye police for 70 no yeah ye the police no lalai esisi maame na me ntase ya question me busa obu di police no esisi maame na say obi nya problem ko police station oni mobi a ohu nipa na ba se no obi atoka fro obi nchen me say ska na kwagodi ma apart ne ho ama me che ma ka ne kwaso ye adwuma wa unsa ka ne ye adwuma oh ma ka ni normal ni mimi to ade wo market ka no mimi ti lorry kwan ho enti enam we akofa fa ka no ane wo de na ene part ne mfa usika ma saka na kodi ne hode a sika bia wutua ma no a eka sa 4000 no esese o return e de ma na yemfa ne se yenton ka 4000 no e bom ni sika no de koto ho ne ma no enu su ntua emre dodo a efiri ma mi ho ne part ntem no sa spare pass na ma mi koto ye no entia eho ka no me pa cha wate ase na never so abobesia se bia ne ka wo ho a enko no so waton e dia ye de na ma mi toye e na aka bie e no no so ko e wo koton se ye sika akaban na obi aba ho entia wo se part no ye ne ka na sa on return ne ka no e mama mi a on fani sika ma no na yenyi akofansi nchen akofa se ya fa nanum asem wa return ne ka no all right so to return the car no na ho na me just right ye di achi ye bedi ho na tia wow because me o to carry from China ti hey me na me pe ba bi kura na ma me no odisia akofa na me dwene akonsa o mo ko people no ho no ko hu no e ho no ko hu no na yonkofa e ko bem na se part no anti Priscilla hu ye na hi ne hu ye na hi chasa wato ma de bi a metua no next week na atwim ko be 6 months be ba cha wato yeah Matia se pa ne ho ye na hi nti no okay ne ka say ne kaaye fabre me na de am say asamnya be di police for nsem still na entimi ensolve ye no because nka madam akofa
as a police ne ba case abedi onsem de enka wo na wo hwe access amanka asumbia ba wo so kura se car ne wo ho ampa ye adwuma eti fama mi balance ya den fama no ese de mo pese ne balance no mo esakam no obi ayi ni wo sa asem bi mi wa de car ne ma car ni so no munu kuta safoa ekwa me na mo fa so amutu car no what you say nke court no ekwa mo fa so amutu car na ma ba be kire because e krono na makokokbo no obi di ade si wo on fa ma wo de wo pa kwakofa de kodia wo bokro no etikma me ne cha de woni say mo ya krofo mo be wi ne car mo fa de car mle no ansan de hobi amotimi edem maka enhyemu e ma ne say police ni ba ni nwanum nya ya police for enti omo kosa na ne ma me ne hu abo no enti ma me so nya kama for hu obi je na chi enti ma gi ne sika de ama no anya sa de a na se ma me ne free akozisi ape case ba kwa police case o baby better how they aba no ya show ne say ekwan bia so se de setumi ka de sika so ba mfa ka na ma na mfa de sika ma no because ba kuna fo ani kuna wu a odi ade ama no na mu chichi bi sa de sika sa je ka ne sa de etimi si wo ba bia police ni shemrase police ni wo shemrase o mo mraso yes o mo mraso what you say o mo mraso na me ma minua ba na the last time one ne baba ha ya so bo ne kunu case no rutakwa yes ne nasam so areho I think say nipa ni bi asha se ebo kakra and we are say the eka de wo ho wa kai me kwa ma men san fam ai fasi su biom pa 0530 507849 0530 507849 binua be ma ne kase ya ye san bon kaye ye nua ba na wakode aban ka wo pe ba bia adwane afa no wa ya adrofo ye nkoso ana ye moa no papa je ko wani na sam na ha adwen eka de wo ho we are say obedi yi aje so obo cancer ai ukobu se skafo na bebre no mo de ka ebi kura ye skafo mo da so de ka a o mo tuatua but obi wo no ma eka ba no so na pressure senior carry city obi ensuro ka me se mi suro ka papa yes bank bi kura ti mi huri ti wo chance na share no mo tu wo pro na yo bank bi ho mo na manajo enti mo ka nyina mo a wo da wa ho ma che kura ne ye bo enti yes no wan hwe ya na odere sa ho sa na afi no akwakofa asema ba enti ehun se bi mu ahyase eboa sa ne esere se afoforo no so ankoso ambra because show we de wo de wasem ba hanko ade a nyame adom free hanko no na o release stress kakra ntia se omo number na o de atudwa na kakra omo na ye mo ye sister root na advice kan ye de ko bango ye fama no ya fama me ye be de cheni akowa kokochi agirisi na bila ye dis kan ko bango na so ye adwuma ye benya ye de ko bango ye fama no na ye agirisi ye de aba ye nkodi dwa kakra ni nyina aka ho na eso oba abraham fe mami nyame adom pacho nso yankopon adom fa ye kwai ni etwense ebedi wachi mate ebusia beja ye dri womo akan to ediesi akonya no so no ewe ya bo womo abaso so womo so yasene ewosika fm ye fi asedia ne de ni echiremo ewo poza travel and tour company limited womo doroma ena ewensika fm womo eso yensa womo se de womo ye ewo mu fie hono wenya visa sem na emem service na wonsa kadada na emem wo travel and tour kama bia ebetumi abo se be me ticket na eho ena ye kan poza travel and tour company limited ede se eba ticketing ehun sensem a aye ntwani emfa hwe ba bia kopoza ho na wo monke bi emfa ma eba international anase domestic airline ticketing na wo mo eye ho adwuma ebia wo so watimi akwa kopie mu ewo nkrofo aman so make say wuni ba bi te wuni ba bi da enu nti akwa ye mabo ewo nkrofo man so ye mowo na aye nye hotel reservation emfa ma wa eno so poza edi ho adwuma adaroma ba bia ye wuti eni edifre na wo ticketing kama ebetumi edewo tu kwan akwa enkrofoma sofo ni echiremu ewo first floor ewo amenase house eno ewo Matthias Junction no enhwenimu so amemazi ewo Kumase Hakejesi anso first floor ewo Baba Shopping Center Morocco adeshimai na efo ni echiremu ne mpanifo enko kasa enfa wo ticketing eho ensensem so ene de yenko ba bi enyira enti number so mudidi juma emie 0205215495 05042550
08082563515 and also say 0504256360 and one more enko kasa now we take it and so and one some no enye kama ye guso ebo on kai say enye quick credit bi minimum bills microcredit wo mo che say enfinhye dunum misompa wo mo ede asoma santemai kumasemai ene Ghana mai no eno no mu guso wo mu etuatua enti finhye dunum hwensisa ye minimum edin keke ene free quick credit akwa kopie mu ewo bills microcredit enti wo kwa na enye quick bi mu na ye bills dada na we so eye quick pa wo mo etimi bo masika wo pede akoye yie ehye wudodie mu de wode kwa kohye wo ma etu kwanche se sika besi bi ade wode kwa akoye bi omutimi eboa wo ema finhye dunum djuma ne enim sa quick credit eye no eno a na bills microcredit heda so ekroma wo mo eye enti eno mo nkoto sekeke se na sika sam eho tosie no enye kama ye kanfo agbozo heba clinic de amawo se na wugidie ewo haman mo yemfa hama ensa wo yade na esipi esita baby fa kwa wode wani ebechemu eya agbozo heba clinic adawo ma wo munyimo mo ye no okrom ha no ehu na wankwankwa kan adansefo no ho na wo ya ye ho wonse yade no atena wo so emfie no petepepe entumi enkoye wonkwa agbozo heba clinic enye wo ho chinyefo ni echemo ho na nya de wani ni na de yentu ase de kudeku enfama na wo so nya wo fa ho de kuma se de chamso odi insurance junction ho enwobutuo 0553417752 0553417752 enkran so ena wutie amaneboya wo mu wakwashiman ehwo so number ni 0241750282 0241750282 N17 Lunch and Restaurant aduane papa efie wo mu ye guys say misi wuro fie ho a wugina sheben sanse se de mesiesie wo mu fie ho ama no aye ahomenka no nyame na meka na enuane nso wo mu eno wo ho ne se denie enti bofa buhwemu ni na ekopie mu ho wodofu bi na afa nualande ewo kumase hanu chirane se kumaso ewo adepa kumase ewo adepa na fa no kopie mu ewo N17 Lunch and Restaurant kwa giginani na wankasa wura ho ma wotimi se wo filu kire bien e condition papa bi ebe ho so achie ama wadidi afilie no wode yakọ na kosohwe enuane na short enti ya mobo so wode wo kwa ye wo order na bi se aduane kwa wo pani enfam na enu echi pastries ahodo so wo mo ewo bi ensa no de da from de ano ohye wo mo ewo bi edema ho kumase ha agri junction kwada so contemporary so edwada kopim kosiada wo mu edijuma 0530668585 anampo say 0542787278 yeko grow fine hair batonic na medofo yakoji modedro ebetumi abomo yeni peduamo ayekama medical catcher say emisika wo hoi afrapata enti wo twa dro na no atode betumi aye wo honam no emu adwuma kama edi ama enya fe na akopede obetumi odidi edo obetumi ada de baba moja edi hu afunsam grow fine ajon ho enti we ne yakekani ni nada edi abomu a ehye edo ba komo a ebetumi aboawo fesika kuma bi koto grow fine hair batonic ni bi enom na fe ni peduamo enye fanfan enye no so che kama na bibia so enye kama se bebia Ghana esi aduru nya fe ni ebeluki to say ye hawaye na mude bia ma we de no enkasa we de no emoma yes akra na wo ha obi kro wo ho nya de so obi behu na da bia no watwam na we de no ayebasa obi wa no hu se bibi ha ye ma tamfo ni ehu sanse grow fine eba ye wo mo na eboa 0244596532 0244596532 makacho say we be biscuit no we no we bi na meshuma we bi enti ewe pebiwe na ema obi bi so enwe we nya biscuit abakofo na ewe enu ti ne ka ne say we bi enti we bi anu apase yonko na wono so etumi ayibi M4 Food Limited wo mo de Roma na bishan biscuit wo mo de aba na nkrofo biscuit a wo mo ye no bomu a enyi grow we de o madra Roma aye crunchy enti wo bomu a enyi gregro kama wonya de defom de mu enyi bi edugumu na chese ekode aya ma bomode ma wonsa enka biscuit bi ewe dwamanson maka cho se snack prekope enti anu no wadidi ewie krona se wa men asa wo nwen no wutimi enya biscuit ni bi eka ho bonso edugu so a ekoyie pamamis aya mo wen fisa mod bi ebehye nkrof enkoda no ebag mu sanse eboa me pama akoda no na adwene mu so
nso ɛda hɔ 0531003892 0266830003 yɛkɔ Matadei Hospital ayasabea ho nsensɛm wɔn ɔdɔrɔma ne yɛkɔ wɔn aso yɛ amomo aboyɛ enti deɛ yɛ na yasabea bia general OPD wɔn yɛ ho adwuma sɛ adwisa hodo wɔn ka ho asɛm waba wɔhunu sɛ sɛ wada ne nneɛma nkɔyɛ ɛwɔ nipadua mu wɔfɛfuru wobɛhia Matadei Hospital so mo bɛda ne nyinsen no ɛde ama wɔn kɔpem sɛ wabɔso menkron ɛbɛso na afei wɔwɔ akɔda no ato wɔ sɛ tem afei yɛse brɛ nanufoɔ no yɛhwehwɛ mu free ɛmfama sɛ kokram bi aba mu a wɔni no ɛyɛ wɔka ne ntiyafoɔ ni akyire mu hɔ na yɛhwɛ sɛ ɛtɛ bi aba abɛtani maka kyerɛ sɛ wɔba wɔkɔ akɔbi mu na agama colleges no ɔnya abotrɛ ɛmfifia kɔhwɛ kuma no mu ɛnhwɛ sɛ bibi ɛwɔ mu a ɛnkɔ yi a ɛno nti ɛma bɛrima no ɛba wɔn nkyɛn anasɛ wo ho ɛnyɛ bɛrima no akɔ no wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Matadei Hospital mbɛtumi aboa wɔn ɛwɔ saa ɛkwan no so ɛno akyi wɔn mo si du nso no ɛho nti sɛ 24-hour standby generator ɛwɔ hɔ no mu ɛnya adeɛ si yɛdum kanea ɛwɔ wɔn mu efi wɔ kuma si santase ɛna wɔn mo wɔ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Gon filling station no akyi a bisa akɔda so wɔfa nkɔ Matadei Hospital wode w'ani kyerɛ mu a wɔyɛrehwɛ ɛho nsɛnsɛm no mo bɛtumi aka ama bibia nso ayɛ kama 0244088918 0244691759 0540171409 maame fa nkɔ piwak natural busia wɔn modaroma ɛna wɔn de 3p garlic mixture aba adwaman so ɛdre wunya bi nnum ya wo yɛ wo ho sanse garlic deɛ ɛso mfaso deɛ buburuja enti yɛ kɔ akɔpɛ 3p garlic mixture ni bi anom vitamins a ɛwɔ mu ɛyɛ adema afei yɛdre yɛn so bia enka ho ɛne yɛmfa nkanagya enti wɔn mu anu wɔn sɛ garlic nankasa ɛna wɔn no mɛde akɔ nipadua ma etumi boa ɛma nipadua no so ɛfa no ntoma pa edufra enti yɛde nketenkete a ɛkutia wɔ nipadua mu na ɛma wɔnyini no ɛnyɛ kama no mpanyinfoɔ sɛ edua bia ɛnyina na apɔ ɛbɛ mu kɔpɛ 3p garlic mixture duro no bi ɛnom na ɛnsane apɔ a aba nipadua no ɛmu na wɔn so fa wɔn ntoma pa edufra wɔn mu heba ɛne pharmacy shops ahodoɔ nyinaa ɛmu no yɛato ɛde apɛten enti kɔ ɛna kɔgye bi ɛnom na mum hyɛ ne nso sɛ bottle na ɛduro no ɛwɔ mu no ɛpae enti wotɔ na deɛ siye ɛna afei yɛdwu garlic kɔkɔɔ ɛde ato ho 0248928824 0201000021 yɛkɔ Congo ointment for aso yɛ maka kyerɛ sɛ redie no ɛbɛkasa redie no bɛyɛ akɔnɔ ayɛ fresh na ate bright na wohia Congo ointment wɔbi redie apapa sɛ banku rɔba mpakyɛw wɔbɛgye Congo ointment ni bi na afei wodi atwi sɛ deɛ bɛyɛ redie no ɛbɛtumi akɛsi ani maka kyerɛ sɛ na medie mahyɛle a mekɔ na yɛnyiyi yɛ hɔ wɔba woboa redie no nya akɔnɔ wonya Congo ointment ni bi ɛde pepa redie no ni ɛyiyi kyɛ sɛ rashes ahodoɔ a wɔwɔ bonsese sɛ nkrofon satia no wobetimi ahye bi na mema wo mo ba no ya show skin kakra sanso wo mo no mani na agi adepa ho ti na wo kɔ abonti a wo ma no enti ɛtoda na ne bra no nko a ɛwɔ fia na kyɛ se wagyeja niema ɛde agu mu fan na ho so etimi ayɛ kwa no enti Congo ointment na betumi aboa wo se de be already no ebetumi akasa fra 0249017101 ananso say 0204616161 na ekope eduro ni bi enom anasa fatwi radio no enu na enye kama enu achi na ntema propre ye de bi efa ho na afa yesu num so aye akono good morning heba mesha eno ena sesei ebesi breakfast anemu what wana wonti apro me yade menti apro wankasa asa wo yare asa wo nyare a eye good morning heba mesha ene kamfo edema wo no potutu no na wabɔ na wabubo binya tese agine mu ewo nipademu do se de muni nada ahoden ekura wa obetimi ede aye adwuma infections ahodo etu ase afei wa poso ene wa poso ene twetwe wo siatika yade no age nipadua no abɔso wo behia bi osa menstrual pain no ena ɛha wo sexual weakness wo so behia bi diabetes mia ne pressure enti mo so mo kwaji good morning heba mesha ne bi na mo mfa eno nom ne nipadua no enye kama doctor 3 days se mansama yade no edwane ede free nipadua no mu 0246594117 Charistic Ventures abusia wo modoroma ena Zahara nipa no wo modi abebu so ewe dwaman so maka cho se Zahara herbal products no edonso enti se de yade no esitie bia we got you de hia
ne sɛ wobɛkyerɛ mu sɛdeɛ wɔyadeɛ no asitie na afei yɛahye ho de Zahara nnipa no bi de ama wo na wɔfa de wɔyadeɛ ho a wonya no yie enti wobɛwura mu wɔ maso yɛ abɔmmɔden no kyerɛ mu asi sɛdeɛ yadeɛ no ɛdi wonya asi fa na mpanimfoɔ ɛnkamfo Zahara nnipa no bi ɛmfama wo wɔne a ɛnom bi no de adansedie ɛba nti wo so kɔtɔ so bi na fo adansedie ɛbra 0246348334 0248569335 yɛkɔ nana agyeman spiritual home ahyeɛ na afei nipa bɔnfo wɔte abrabɔ so no wɔyɛ yɛn no yakoyi no de afiri hɔ ɛnɛ nana agyeman adaromenti nneɛma ehintwa ɛwɔ sumase biem sansa na ahyeɛ de bibia yɛ clear yɛyi ni sɛ sini ɛwɔ fie hɔ enti nipa wɔde ne ziba ɛwɔ abrabɔ mu na enti wotwa wani a wohunu wɔkyie no wode fa no kɔ nana hɔ na wo so kɔgye wadansedie enti yɛ sikasɛm a wasɛm awosɛm anasɛ apomuden ɛho nsɛm a wode wani akyɛ mu ɛwɔ Kasoa Millennium City Pentecost Police Regional Headquarters hɔ na wɔne nana akodi kasubom 0248544058 0248544058 yɛkɔ Royal Homeopathic Clinic na afei ɛho nso so ayaresa koro na ne yɛkɔ akɔpɛ ɛwɔ hɔ wɔn po deɛ wɔn mo kyerɛ sɛ Ghana for free deɛ yɛte aseɛ enti ɛnɛ no wɔn mo yɛ promotion ɛnya sɛm ketewa free consultation wɔn mo ɛyɛ bi free labs free diagnosis wɔn mo ɛyɛ bi massages ahodoɔ nso ɛyɛ free ɛnɛ no wɔn mo kyerɛ sɛ wɔbi wɔ hɔ a yadeɛ a wɔyare sɛ wɔbɛpagya no to ase paa akɔ akɔpie mu ɛwɔ ayasabea no bo akyibidi ne nyinaa ne sɛ sika a wɔde kɔ no ɛho akɔ akɔyɛ den ɛno nti ɛna Royal Homeopathic Clinic ɛkamfo ɛde ama wo sɛ ɛna wo nti ɛna wɔn yɛ saa promotion no enti fo wani akyire mu na wo ba betua 50 Ghana cedis sɛ de aba abɛgye wo card ɛne wo folder ɛno akyi saa nneɛma yɛ bɔɔ so a ɛyɛ free no wɔn nsa ɛbɛtumi akɛmi kumase ha wɔn ɛwɔ ɛtimɛtimu na akɔ junction ne mom ɛnkran Madina Ashalibotwe ayafo ni eche mu ho na empanimfo enhye wo adokutafo wo mo eye ema yade a ehawo ni nanso yetimete ebi efru honom for 0242951005 anaso say 0204496212 na ekope apotie ewo ho edwodo kopim nemnda enum ye adwuma anopa no nso enefa ekopim enumle no nso enefa mami Obaba mami what the akwesi mpachan yo ebetua ye dwuma so obabra ebeton neema edema yen sofo ye gusu ara edi ante Priscilla asem no say ya frɛ sister part your yek first cow nana ye maami koto car ni free ni ho no ya frɛ no ɔse ɛhɔ yɛ dededede wɔnam krom tie kyire no ɔbɛ yɛbɛte ne nka eti yɛsrɛ tiefoɔ sɛ ɛbrɛ bi a yɛnsa bɛka no yɛde bɛba abɛto dwa ama wɔn mo ate de akosie okay huhu ne sɛn onse am sɛ mete sɛ na obi kasa am sɛ police ni nana ane ye caller or producer but caller one ne ye no on say me hu no say ene mpanyimfo a edi wo man ni mu a waso mo set good example amani panyina di akire no or ye di hwamo because producer bisa na say enti eba se si ebesa afre ni bie mu a ye benya no so oni problem afi wu ni problem a ye fra won so a wonfa so eti no de me pesa me kanyina na say wiase de nipa nie bia ni hɔ a ɔboro mmara so woyɛ police ni a enkyerɛ sɛ ɔboro mmara so ana adeɛ na wɔyɛ no so enye ne kwan eno no sɛ obi adeɛ na obi kaa na wo no wasa fa kaa no sɛ me de kaa no akɔma kaa ona na watua me balance ama me nti wo asɛm bi a ene ne nkɔka ɛyɛ nkwase asɛm on say ye ma station ama me hyɛ dan kasanti a obi ada but Bible say men so kwase agi mesem so na ne na anyepe eduru ba bi a o si bua kwase agi mesem na wonka na no ntum so as a police ni a mo hwe ema mra ye adwuma na wo no maame panyi ti sei wakwa akotoka ka no obi na awuo ana ka na aba bedi wonsem won so se me de ka no akwa akoma ona ensem hunu enkoyi so na kakra me pesa meka efa ye nua ba no a ode bangfo ka no won say last time
obaya ene ne kasa no obaya kasa ene amango nyana pe nyana obetuma kosowa bi akwakoton na bonten but me study oba na kasa ne de mi hu no say because of a kana wodi ye ninti no eniema kura wo koso abonten no e problem answer ya so no eti Debrah ma me kwa abo jesi ebejo eti no eni obetena fie na ekomra ye den aku no yesra tiefo eni adofo ye gimudi ye nimni amutimi ye ye mwa ye nua ba no ne mpochire bia wo hyemu no 0530 507849 0530 507849 number na adofo ye guso a ye di tudwa no yesre ne ye di ama ye nua ba no se de ebe ya ono so ho behe hare ne kakra ye ntumi kura wo de bi obepe bi obeye adwuma onse oba ne no se de wasi aye koso no last time say me hu no na ho keka no wo soro kakra but me hu say because of ho kire ne hia ne ekom ne ade no so no akra san de ho abeto say bank fo na akwala ba kokra nso ano de gigi nani na ba me afa na koyi na me chese say wa ba ya ma bank fo na hu na kira kwanza ani asem no so na bank fo asa afre kra station ha edomo monitor na wankasa ndino empire ne ye boss ye wie program na police ni bia nhia nanim ho oh ano kra de ma so adofo beboa na da se na me di fo oba Peggy mommy ensem ye ekoi I first case ni egusu a yesre eye asem dada omunim se bibia empamo na nka onwane emfrin kran ensan toaye ennesu biem na je se osuro se de papa kan ye no osuro se wakoje obi amango krago kam no ne ya che no eno so besa akoye okafoforo enu ntina meme nte watu no hopunum e wodem ye besere atiefo omonkoye nuane mmoa anye saa ebia ne enim de ode beye no ho mommy second case no Nsem no hwe de wia na AC kone ni de wia police ni akofa ne kasa na se na nyese nkrata no enni ni ho a enke beye de se ni kuna busu afokra be hu se ni kunu wo ka wo ho no pade bi se ye wo o hwe de wia AC kone ase na opesenka o stamp so on pesenka ni kuna busu afo no ebe hu se ni kunu wo ejapade bi saa because enkenya sa ye hwehwe mu odi ache no eya ware mu nsem ye hwehwe mu kura no maame ye wase efisa ose onimbe ma na obeto ka no e maame entika ne wosenka akofa huni se de wodi ni kunu maame ye na ase no enka ye maame presle ye oba ha iso nka oye na ase prekope wati ase ni kunu no wanya de yesenka woti ase a ka wosenka aban ene ne ka wosenka ye chini tum 4,000 which is 40 million out of 160 million ekukuru obika kwai ben wo fa so okukuru ka no abraka pepesi ni honom ka safo eni honom what I say enkantinga memeni akofa kra na ka semwe ni kwanse nkedua because yekoma okuru ayekronfo awoso wodem 40 million out of 160 million wotimi de ka baba be chew police ni awunim mmra wotimi raise akokodu sergeant de you should know more than ya yete ai say yemfa de enche abran krata anya den enka ho ode che wo sen abani se wowu wo se wukunu wantweska ni nyina nwie otua just 4,000 per out of 16,000 na wo nhwe na wo settle aso mpeso mo de asokwada ne maami ya chenchena ena police de car no ya tofin right owner no ono so ko ma ehu se o akofa de police ni ntima me fa me ho mo no na me de me ho bo no kwa na se chinchi maami nsa enko ba bia sa na me hu no because wo de wo ya tua wo de greater part amaka just 4,000 Ghana cedis e ba ni send ye sa tim de car no esa be hye wo nsa biem enti ga wo obi a maame ne media maton ama no o de meka 4,000 me pani mi hu no enti se mototo ma bahade a ende fani sika kwama na menyina manamu nje me 4,000 ayeden aka na ma me boa
what I say but who was a jisika no abra wo de kwa de do so mu ye tua ma wo de aka 4000 pe e ba ni se na wo sa timi jika ne biem na de wo jika na ma minisika na wo de ma wo nkane no ma eno e wo hene ana because say ma me oni kama frontier me pese meje di se nsa bi kuta akofo mu nti na wo ye ma mi sa me pese meje di ono akora kuta ni Mommy so okita ni mu ansa na wo be so in as police no eye nkofo bi na de share no omo na omo de abodi ni ye de ema no Ghana ha emra wa hanom akopips nyina na se entimi amaka na de Ghana are we save Mommy uti de make na say because police for nyina she pips ase say ma mi kan okoye si pay him he's a widow not pay him he's a widow na nyina akofa wa hu say he's a widow na wa ntua ma na enti ma mi onye ne mobo e wasn't ko hwekwa na nka otua sika no kwa de mama mi no no mani na kura ye adwuma faces no kura keka bom ne fama na ne fa ka no wo de yemfa akofa ni nsi nkyɛn part no sɛ ɛyɛ no krase ka na bedi ne nkyɛn na ne 4000 ti na wotimi nya tumi ɛgye ka ne bakede a ma mi ni sika na ɔde to ka no won ɛwɔ hene mommy ɛno so ɛwɔ hene ana because of say part enima wakɔ hu akofa busuafo nya ye police for akofa ye sergeant to police mu ni nti no eni kwan sɛ ma mi ni sika ne de manana mempese meji adisa eni kwan se ye fakoti kwan so sisi ye yonko all because of say ye wo position wo baabi ana ye nim nkrofo bi nti Ghana had the equality before the law so we yan wan say mrane diwa ediw kan mo fa mama mi biem usi usika 160 million unya ma no na ni sika na wo de bra wo part no so ewo hene ma me ya ma ni sika ni nhim sise wo so woni baabi te osa yare sa ka ho yemfa ni se wo ye maame ne ho akire no ma se ye sika de boa na ha adwene ana ye na do ya ha adwene ana wo so de wa ma sere wo se misika wo ho fa misika mame wo fa sika ne mana so na ye ma etiefo so emrem ma ye besere omo hwe na yemfa no kranto bebi a eda esisi sa omo send bibre route no na omo sa kire wo mo adwene me pa cho route sika no yesre yensada yensanem mumanya menkama koma 0530 507849 0530 507849 wo betumi atre wadwene abra ye guso twan mu wo betumi atre wadwene number ne ye 0243 114497 Hello. Mami. Aja. Ichawo. Mejo so. Eti se se ni bi plantra hodo. Emi kan betu mi kan o. Na de ampa se mi kan se. Abawa wa ni kweti no. Dana awon. Emmala no. Ekire ketua. Na ntraka sie. Nkase mi ya ketua bi. Kweti ni ya so hwa se ni kweti. Ya jini kweti. Na jina so ma so na be abe kweti. Nti ya basle. Mama. Oye ka ye na na wo si. Odi asembi ban. Ehona menya asembi maka. Afa ono mpona jinimra. Ni na jini te ni. Papa, yeda sepa 0243114497. Ubetimi afre na wo de wadwe nchiraba 0243 114497 0243 114497. Hello. Epacho, ubetwe low radio na mame kakra. Udini baby a wokasa free. Mepacho wo radio no mane nko form kakra. Yo, mepacho betimi akasa. I'm a person go to the album. Maybe we could do action alpha.
Police, you know. I say, the car come car on the no, I did on the car. Me pachane. Now, on the car on not there, no, look not there. Ne kru na otoy. No, I don't know what I got. No, guys, like carry and the ultimately, my papa, you look not you never could have continued. Ọ̀rọ̀ bí sàdá ọ̀nìmọ̀ ní ká ní kú káàdì ọ̀sẹ̀ $40 million ọ̀rọ̀ bí káàdì kàmọ̀ káwọn ọ̀nà ọ̀dẹ̀ $40 million. Ẹ̀sìn wọn ní wọ́n ní ọ̀sẹ̀ ẹ̀sìn ní ọmọ rẹ̀. Wọ́n tọ́ wọ́n ṣe ọmọ ní kẹ̀kẹ́ wọ́n èsì ní ọmọ ọmọ wọn ṣe oníkùnrin kan ìlú ẹ̀ káàdì àwọn akọ́fà ndp gbà ọ̀rẹ́ náà káàdì yà wọ́dẹ̀. Ebi wọn bẹ yìí ebi ọmọ ọfọ ọhún ìtàn wọn ọmọ ìtàn nípa ọdún wọn bẹ̀rẹ̀ bí wọn ti fi dẹ́nà fún àwọn ìtàn wọn ti wọ̀ dàmà ọ̀rẹ́ fẹ̀. Ọmọ àgbẹ̀ pa olùkọ́ yẹn dùn. Yo yẹ́dá sí ẹja yẹ́dá sí paa 0243114497 0244 lọ́wọ́ rédíò ní kakra wò dín ní ìyá sẹ́fún. Good afternoon. Good afternoon, sir. We don't touch you. We just have some calculation. Come on, talk on the police uniform. That I'm not because I'm not connecting here. What you say? Okay, you know me. So, can you talk about? Can you know? Some man already know who can you. What you do? Can you be a command? You are such a look. No, not because you know only that. Hello. Eja o si police ni no man adwene. Sa on shaka ni gate wo na car ne numbers egu ho. Ka bia so say wo bo chassis number na won saka information bi e wo ho. And police ni na ya na dey so bi o ni rapa o ma so to now let her do. Okay, and I'm not going to be yo 0243 114497 0243 114497 Chirawadwene ewa asemi ho. Hello mama. Yes so eja Awurade ahome mobo udini be mo kasa free yo eja ekwan da from kasa then gonna prison for ibi e tia e ga bani I say na me don kana come to you na fa me no be man one friend see na me friend na the police for each e you go so no the car fight me get the brother e be like so no papa no ma no one friend na me friend na there you one month eja na pay intentem so na no me ensan ya sorry na frɛ yen na ontimi ne won kasa 0246 76 60 0246 76 60 adofo uswa jentre 0243 1144 hello Àwọn bàtàndé ẹjẹ́ ìdọ́kùtà tó gbé sí àṣùgbé ń ká ní abẹ́gbà fún ọjọ́ Debrah bẹ̀bí àwòbíà àwòrán ọ̀rọ̀ gbẹ̀rẹ̀ gbé rẹ̀ ní gbẹ̀gbẹ̀ kọ̀ǹtà pátápátá kò tún náà mú ọdún ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ èmi fẹ́ kẹjẹgùn bí wọ́n àwọn fẹ́mi sí bí abànú máa fẹ́ yẹ kẹjẹgùn máa ṣe máa mú káàdì ìfún ẹni wọ́n ó kò sí èfò náà ó yàn án ọ̀fà ọdún lẹ́fẹ̀ẹ́ abẹ́bí anámẹ́bọ́á ẹnu àná so akọrọ sẹ mi gbẹmọ ẹsẹ afẹlẹ ẹbí fẹbi yẹ maa mi wọ tí wọn máa hó kyerẹ yìí because ebi abẹfa aka wọn sẹ bìbí ẹtú ebi ẹna ebi aka wọn ti wọn pẹ wọn fẹsí oyin náà bisọ wọn sẹbi káwọn ní kóbi ebi nkyẹn bẹji pípẹs nkẹ ẹfẹ bẹẹbi no nsi nfẹ nínú nkyẹn bẹbi bẹbi nàánú ẹsùn náà ẹgbẹ abẹfa ní nkẹsùn náà sọ wọn kọ wọn bá abáfẹ aka náà ẹwọn ẹdúró ìmọ̀ nkyẹn sẹ bẹbi akọbi no sẹbi polisi asẹ náà mìíràn ìkúrò mu ha Mr. Mama, na balance aka so otobi akutua ewa ne car we na nika no. Mo na de nso na yan se car no so bagya mabara no na.
No, I should remember Fiatu. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. I told you it's free. But I said, I'm going to school. Me pacho Rotary Park. Tete Golden Tulip no ni opposite. What they are fatazi I was a walk Golden Tulip. Tete City Hotel ma me pacho ni mo. And I reach police station. You're going to set up on a me pacho ti area be. Hold your trot nam ho. Rotary Park. Mobin Toronto. Yo, abusuafo yedamase samaje mre ene ye saa program yi. Mene osofo anyame nsa wo ne so ye friend Apai Life. Ena eye adwuman mabedifo. Ena Fresh Boy Papa J. Ena Ajua Peggy. Say the alternate drum efa adwuma ni nyina nomum eye Queen Sabi Debrah Dabanka Poku Makramu. Manchester City et Arsenal sont engagés dans cette good save Bakaria, biggest chance of the match. Oh, it's a terrific save. De Bruyne will get to this